Oyo serebuo mu secherema wo wedade mu no da. Oya mansan no oman ahodo nyina mu bransam. Oye mu bransam adukata wiri nyankropon. Ana frɛ na kunya nkropon no. Anopa idunsia osia brefo. Yam papa, yana jenkwa, yenwura, ya damfo, yen hene. Anopa wo ma. Yes, yeah, that was sick. Ni waya mayen. Udi yewura afimu. Na yade ne namu. Na awira hosem ne namu. Eduru baabi ana ehon frama ba afa ye ho kakra. Eduru baabi ana yenso ya yare kakra. Eduru baabi ana sikasem aye bibia wo ho. Eduru baabi ye ni nye. Eduru baabi ana ye nyan ekrampo anka ye nte ase biom. Sanse nye ya na ye namu no eya na ye abunkam afa ye so. Ye bisa ye ho nsem bebre senti ampampa se nyankopon yi a de bia obo ba ofori amanfo e kana sem de kire ye no eye no kware pa se nyame wote ase sense duru ba bia na abamu abu o media me kamu no kra kire o eduru ba bia na abamu abu eduru ba bia na ye se empiem firi ya no se eye ba bia de asono aye eduru ba bia eya ni mu eya ni mu eya wire ho sanse otu ani hwe benkum twu ani hwe nifa emu ani ba bia eba bia ni ba bia wo ka enkuranhyensem bi ya de akyerew wo so wonsa pejao amu ahunu ne ekoso nanso ni nyina emu awurade akora yen wahoa yen wabɔ yen ho ban odi afam baby odi abedru ni afimu ekrom for Ghana for July bosome no ye wura mu asagro ne de to so nwotwe o se wurade gusu odi ye kɔ ye wogidie se onu nyankopɔn a wafiri nioma papa ase no wode de wa hyase nyina bekɔ awieye ene nti ye bekɔ so ade egidie e de ato ne so ni akoso a anya ni mu awerehemu se ono ni ye gye nyankopɔn ono ni yen oba nyankopɔn ono ni honkunkuru nyankopɔn wono ni onyankopɔn a odaso akura yimu na woka kire yen se onim yen onim kwan ode ye befa so impo wabra ye mojato ada ye na yem eni ti se gye nyankopɔn ba nyankopɔn no nkunkuru nyankopɔn ne se anopa yi yen sensi su biemu mfama wo se eyire so sire so seden e wa abraboi mu medofo eduru ba bia ya na wote ni bi se kokun ho no a we se eduru sabre no a onyankopɔn ongu ani mu ase onya wonhye watamfo nsa o yenka nipa beka papa na enye we na de bia no obo nyame din no na yebisa se nyame no wo he anopa onyame beti nanimu a kire yen onyankopɔn beka yen ho onyankopɔn bɛboa yen ye koyo ne ye bɛkɔ ye ba nso ne ye bɛba obeye yen kwaje ye botan obesiesie yen awurade besiesie ye dwuma awurade besiesie yen ayaresa awurade besiesie ya pomuden obesiesie aware no awurade besiesie adwuma ne akwantuo no ni awode asi wani su bia eya agensem no anopa awurade se menka nkyerɛ sɛ waye krado se obesiesie na wamoaye ensu a womo a won wira ahwo womo mani da so asa womo de womani beto so no maka se se awurade aye de ama we no mu a menso obeye de ama me irofo awurade wo ho adwempa na ebebem yeri asida de bema aboafo odi ankan kwame yebowa adwempa hene Kofi Mensa Kobike Billy Man oframi obowo ba ofori amanfo anopa yedi chiame e wojumedi ho de ama yejumedi ne se de bia yedi no yedi ewiem wo bransam se de besi akọ de bema na afi de aka nyina yede no nso de ato aso e de ama enu ti anopa yi July ni de to so nwotwe e wo afi 2024 emu ena dwoda anopa yi ekusi anwumre ewiem wo bransam de besi akọ se men kan kire wo sa anopa yi no
ahomachi mu okra ba bi ne nsuo ngugu ye ne senti free sabre ko nyina no kire se awia no be yi ne ti wo mea yahoduo bebre no a na afia nantimu a edi akosi prem to bre e free prem to bre ho no mo kro no kire se nsuo no mesi ne kire ase wapue mantem mea yahoduo bebre no a ebe petepete kakra nso ne mom eye saa ne nyina nso na wia no nso ye na adwuma nantimu a nti we ba be ne de kakra ne we nso abe ne de kakra afi anwumre osi ewie mu bete ne mom mea yahoduo bie no nsuo no bekoso agugugu kakra ebe mu na nso light one ewie mbobren se ne besi akone da mu no wada roman no ne adi mu ama ne adi ama wo manyom no ankoso mo ame Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM Anopa Onyankopon asem ode breye na watwi na yedi ho enkomo tie asem bi na no ekoso enkomo bi ekoso e wo Bible num eno ne Onyankopon ate ho fa bi a wode aba samini ne kromfo Ghana fo yemra meka ho asem yemra mechesa asem no anopa yi yebepa ho ntoma de ama o Nyankopon ya adom efiri wo kena na de kye ko no nya gye ho bra ni adaje nya kirekire mu kama e de ama o etifia asem no brofo kasa mu o se what do you say I am? What do you say I am? O se na wo nso so sis me ye hwan wonso se me ye hwan maame o ma no oso o me ye henfo papa wonso yire oso ye hwan na wotwe ye bebisa ye ho ena no wabra Yesu Kristo ni na suafo ne nam no ono o mu di nkomo no obisa wo mo nsem bi ose mi nuanom amene mo ye adwuma mi nuanom ni obisa se ko bi ke nom ni adwempa no mo amene mo ye adwuma yi me ko kakra na magina na bisa wo mo se abusuafo mo na mukromu a mote nsempa adwuma ya ye nkrofo ka ho nsem se ye papa se nye papa mutibi me mom eya na nea eye no na mo babeka de nya ne de me gidi ye pa se ya modwene ho nanso moma ya mfesi the fact enkrofo se oboba oye hwan obi a wotie no ano papa efri no nsia ba pamu kono akopem se no nso bebo no obetumi aka se wo oboba Onyankopon fa ne so kasa kire yen eni nto enyame nipa oyo osofo omunso a etie free no nwotwe hode kro no so otisim na okasa de afo oman ne ho a sene ya na wode akoma pa no odo de kan asem ni nti omunso so wa adwempa wa akoma pa fo oman ne ho no beka se oboba Ghana mpuntu eda ne koma so pa omunso a amanyosem no wo mo de oman ya omadwene so omo be ya ade akwakosi omuwudam wo mo hunu papa wo mo nka omuhuru boni a omunka se eye boni kra no a se fa na manyuku ho ne de o se nyina nkan anu ntum sanse ebegu na manyuku ho fi se nipa no beka se obuoba oyedwe obuoba okasa basabasa obuoba oya hantan wonu de ntia because e duru ho a obuoba kana adwen de kire saafo no o kano kra de kire wo mo nso a wo nyina benkum nyina ni fatia mo ka se abrantie yi o wakukuduro na oka no kore e de kire mpanimfo
Ni ono nso ya amanyo de obeka so ewo mu ade okasa basabasa. Ubisa sa ade nti no okasa basabasa. Ose ogu ye party ne ho fi. Anopa mi bisa. Won so e bia nani de di kan ya wutie. Won so ose me ye hwan. Anopa yi enipa nyina e wo sade on be kire mo nsemu di afa baba wa no wo ye kuruti ya hono mo no. Ebinim so wey wo so ye den wo peso ko ware no da bi ntomfa ho wey ememe wo kuro mu ha nyina ne na da o ababa wa we wo mu ade o wey o da bi dia nkrofo e wo boro no no so ne kuro no so ka no me maame a wo me onso wo se me ye hwan Anopa mi bisa wo ne me maame wo na oye me papa wo ye me busuani po me maame nwia no enti se nkrofo o ka de ma o nka na won so a me ni wo fira busua ba akomu no onso wo se me ye hwan ensembe na wo kan fa me ho e de kire nkrofo me die minimu senka wapia bontin a wate senkrofo e sopa me e ka me ho nsem no uye me busuani ne de anka wo beka kire mo se hwe mumpini no na monhwe sede ni su ne ban ete ankasa onte sa oyo no kwafo onte sa ompa sisie onte sa opepere ye de bia ye bo asomdwe hu dawuro nanso asem ade bia meka ne se wusisi me na aka kire me sa asomdwe ntimi nkama no ntumu a me kama no tumu enyeyi akutuo miensa enye ye nipa miensa ne ye koche afei edurusi ye cha wo se baako ebenya efa baako de obenya kutuo baako ne fa how no aka kire me sa asomdwe ntimi nkama no ntumu me kama no tumu a enyeyi abusia wo anka se bisa ho enkrofo se wo ye hwan wo enkrofo se wo ye hwan na ni omo keka no eye no kura na ase nye no kure e wo se wo nso so wo tena ase na wo dwenwen ho na watwi ye bisa wo se enkrofo keka wo de ma omo nka na wo nso wo se me ye hwan enkrofo se boss we de ni tirimu odin pa o obia wa na adwen no opinion yes esun se de obia hunu na de fa nanso mo amene mo ye adwuma se odi ahinkan adwuma yefo no mo nso mo se odi ahinkan wo ye hwan enkrofo keka omo kire omo adwene ene wo ye sei wo yate de omo keka ni nyina yate mo omo keka mo a wone mo ye adwuma 24/7 na mo wa ahinkan FM ha no monso musu odi ahinkan oye hwan afa wo monso e ko odi ahinkan no makoka odi unipa we otisei odi ahinkan no pa wonso ye bisa wadwuma yefo no ankrofo do mo ho nsem brewo se we otisei we ebeya ankafa ne hye ha ebeya we pam no ebeya we ye ni sei a wo mo keka de kire wo no odi ahinkan kwa me ye boa anopa yi wonso usi wadwuma yefo no wo mo ye henfo enti nkomo no ebeto afa baabia Yesu ne nkrofo ne nam no obisa wo mo senti momo ne menam ade bia mi hu sam amunada ko bi ke yo wa kire ha yi mi hu si wa munada se ya wo munana ye hu di I don't know o ye sure say esu ne ban abrabo a me ne wo nam ha ye te ha ye gbo ani nyina na wo bodwo so na obonyo so ade na wonka na de bia behunu na wo sere nti wo se me ye hwan na ko bi ke yin so awon so ne ni ye adwuma wo si hunu se wa munada na de bia o sere no wadwen ho da se e bia na wonso ye ni bibi no ntimi nka enti won so no so ni su ne ban te sen ewura baabia ewrade be ye boafo na yetumi aye asem no ayefo enye na tiefo keke na inshira ewo mu no yetumi edi amaye onyankopon ya adoma wo kina
ensem ahodo bebre sisi ye wo Bible ni mu no ye de ni nyina e de bema wo na afi ye de aye ntoto ho de ama ye ho ni ye bisa se nipa nyina e kire o ma dwene de fa ye ho a ye yankasa nso ye se ye henfo Ewurade nye ye boafo Ghana Nyankopon beti nanim a kire ye obo ba me Nyankopon beti nanim e de a kire ye nyina Mame fanchi aso konkon fama Nana Yaw Buedu Ayeboafo communication team member de ma NPP ewo achim odan minua mejirisa no pa bibia bokode machia ode mame nchia Kofi Naftali one na communication director de ma achim odan NPP Kofi mejirisa no pa bibia boko Kofi apia kubi onso wo community anopa yi memo achi o na mame nchia Abdul Malik anopa yi onso ye cheche am sports ye de to aso ye wi aye besan ba na afa ye de aka nyina ye abeka ho de ama midin nsesan ye oframe obo ba ofori amanfo anopa ye da ase so amaye kwan wa adwuma ni mu fie ho ka ni mu ba bia wa amaye kwan bia.com Onyankopon kan ye ho na onti na ni mu nkyere ye ye de sports ne to aso pani tenase na bre ne ko shemfiri na wudi ne dɔɔso dodo ma ho boa nso makwan kro da aden na mote sa sports for ma ho boa nso makwan kro da aden always be a news ono ngwanwa se bibia boko de abetena nyina still na nsem na ba and ebe say keep your team for so updated okay nsem ayo koso no evidence one on say nye de biara sa keke cause etiefo no so no se usho mo kroma na se wa mo updated stories ah mo se no so no edwuma foforo de ma o mutimi de tata wo ho okay enu ne ade krunti a ye wo fi ha dem so always na ade krunti a ho bwan so da ne se uba ina na update ni de bi ba na se ne bi betimi atena se ne bi nim so de bi aba ne e ba no mo de abeka mo ho ai se update ni doso okay Oboba ofori amanfo Joshua Kwabena ejenim Oboba ofori amanfo Joshua Kwabena ejenim apra de share oh ene wa body also mehwehwe then say mrante hene kra I proud to the whole yes is what I say I proud to the whole also the community center na wo ho ntina ma kuru no aheta baabia baby oma ya de onipa kro ba be yes ade no ya de so ye program o de fa kwa chima prade na ye bejo kakra bi so ati ase e ho e kama so far mpotem ha de community center ye koye yi ho no mo a utimi say ho no ye kama pa ye koye program ho a ye ultra modern yes air conditioners nyina we inside say nana ado aba ho nyina akra da o ababa we na ba o de ba ko aprade o mo ye too much sisi ama wie we no nso wo ho balloting no yes ma wie je wie balloting ama mahunu ba bia obi adane omo ebe bobo ni ne kenka ho okay I think say e be di unkomo mo e wo ye wia show no so okay odan kwantafo nso e de omo ho aba be ka ho ye nya mu ko ni but report is omo be duru sa da kra okay nti betimi aka sisu dia se odan kwanta omo se fro omo den Orlando yes omo be duru okay yeah sen kan che ye teams na omo nya ready so ya yom ballot ni say omo nya ni se fata so hu yesi ye die hia nsa na ye ni se fata Oma beye ba ko na wiya de se fata no a omo nya di hia no so aja se so kan na prepare nya sa omo ye ni hia ne ba na omo a e se fata e beye ni fata ni yi omo firi mu kakra sa na tie okay Bobo for yamanfo Joshua wa mi nya mo na mo komra na fe di aka bi enfa meto so era no pa yi adehyiman ba Ghana mamba ye mamu nyina kwa abaso no kubio asan aba ahenkan 93.3 so yatena se ya gudie mu nsem
ena yedi Asia o kasafidie su ene anopai midin Yoshua Kwabena ejenim obete Yosef Aji enso enka Bani Tomauli produce show no otra machine echi na fi voices ahodo de eba ina no wa piepie gum enso edi ama ene anopai Raymond Asheterat enso produce show no from afar na no pay yenyina ne akenti abom se na bakoma ye dia gudie mu nsem no enso Asia ene anope me mfa asida Emma Jubilee Hospital o se brai se ne nyarwa bi etete obepie mu na kache behwe na afi watu nyarwa na sinyina enso edi ama oba outpatient service ho oba ne ya na wasan wochi akọ ne ya sanso inpatient service na aba no so no eboa o konense nyina so laboratory ho pharmacy ho antenatal care ni ANC ebi ewo eye Jubilee Hospital na yi mo amafo afro na munyo ho bi de fa ho amombre na fe ANC no yenye bi emfa emamo sanso na air postnatal care no enso abawfo na mawo wie no mumbagin chechire na maba no omu enyi engina brane theater enso aba surgery no operation the Jubilee Hospital yene one time enso edi ama maternity bojuma ewo air Jubilee Hospital afi ultrasound na fi electrocardiogram machine no eno enso aba when you di twa scan ama bibia enso akoye kanso ni enso ho eno ntino se bibi chire wadwen so yan robi etete usro oferi sobodi nkomo ede achire onua fa na kanso nitine na fa monhwe en cancel kama na bibia enkoye wani ina ohwadia nwa iconic no ho wani ye de behwe atuase one time enso ede amount wo sen eye cholesterol wani enje ho opese utu pese o hye wo sen abepie mu awaye Jubilee Hospital dental clinic no aba ye de besa o sen yare nyina enso ede amount diabetes and hypertension fo no fire no pa bia no nchechire enso ekoso edi mamo kantin wo ho ba bibia wo bia na opedwe na enei emu eden aduane a apomdin wom aduane a ede enso atoadia ni nyina no Jubilee Hospital so na insurance so ukita bia yebeje na yahwew se enei private health insurance ana se enei national health insurance no ni nyina ne yeje odan aboburo dia so amantra bridge ne so honom ene wo 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 na woni Jubilee Hospital edi enkomoy na bibia akoye edi amount afi asida bio enkonfama Festus Enterprise the tiane say enei uofie uwadwum office school hospital bi enei wabie na opese ne nyoma enso ekoso o TV no so a uhia decoder no say open multi TV DSTV na fe games awodo a ekoso afe international games awodo a ekoso no unya bi na hwe ba so hwe movies na bibia koyedi ma ode a eno ane DSTV no Star Times no enso aba Canal Plus HD Plus and I say combo kra na open ayuso a eyade Festus edibi aba oton edi ama abuofumu ubepie mu ye mpatemani nyina Festus pa na okwa ubinya satellite na fe terrestrial decoders eni down ma ebesan abodwuma mretentin edi ama izano tunton TV Hisense Asano LG Samsung ni na no yade ebi available enso ewo eye Festus Enterprise TV wall mount decoder stands ebi aba remote controller TV dia decoder dia ebi available eye Festus Enterprise afi akopim the AC enso aba brand biabi na fi horsepower biabi bebi adi bo bia no Festus edi AC aba abanye bi no ato na bibia akoye edi amount dia tie ne se ene AC no satellite no one fa bedan odi kodon obi wa fixe edi amount fort aba ho yesi tumda yede sa ene ebehwa AC fort no edi amawa onsan enhia ne bio uhwe ye chi akwan a ene old sport no na ebo nhwenim isanso ne shuffling station no ebo nhwenim 0244 515849 0244 515849 ana 0269 305 785 0269 305 785 na one eye Mr Festus enso edi nkomo na fe udikoda ni esi no kwadi bi no ato na bibia akoye edi amount K Afani Enterprise kobi na duro na enso twa ntia efre no de tie ne se uwo car oka no tipa truck anase nei taxi car nkuto bi anasa dentemi bi na open no car tires enso ato edi ashase a eno a enso ene AK Afani Enterprise bre na bajo car ties na bibia enko kama emfa ma afi timber for no so ma muni timber eye adwuma no ye de ade a efre no went cables e de aba wei ene de badbale timber na ekwa entenhwe sanso no do nchema hooks ebi ho shackles ebi aba wei nyina ekore ma muni timber enso eye adwuma no timber car for no maji bi entoe na fe mfa embo adwuma
transformer oil ye di bi aba ene wa mu ye worders no mu machine no ayade a oil no edi gum no edi bi aba sans na fridge repellers no so no mu so transformer oil yi mu use bi mu mbre pie na mu baje mu de na bibia nso enkokama emfa ema mo ababo na sane road ya so ena obehu yen ufi ababo ekwa opese no ho a na obeduru honom ansana waduru eye Akim State University no sans na fi asane eba opa Akim State University no kakra bi a obehu yen na oni abedi ensa wo so 0537 997 412 0537 997 412 niwa di bias fitamu before the forest in abohu yen and also no 054 288 9071 054 288 9071 na oni K Afrani Enterprise kobi edi nkomo na bibia akoye edi amanwako na moso asembi Canada goodie mu some evidence based sports presentation no Asia ene anopay Nano pension samna siensia enso mfifiri eye Black Queens for aso Nyankopon ayaduma na ese reporter to dwa na samadamani edremu enso o Japan as a friendly game eko akotodwa Ghana Black Queens for omni Japan ene de ko akobo ani na mabawa no be se makuma ku edunkron ene samaje pene akopimo Porsche eboache ekobi Doris Bodua ekoye Evelyn Bedu enso ekoye Frida IC ekobi Presta eye adubia ene Grace Champon omni na a place outdoor neso omokoye Grace Asantoa Stella Ayenyameche and Faba wa friend Mavis Owusu Ekobi Alice Kusi any place outdoor P and as ekoye enaya kache de empirifo eso omeshiamo enso o Japan afedwuma de kese no enso akosunya kopon ayadoma Saturday and as a game no etoja 13th of July 2024 and as a game no and so tojanini na preparation as a Black Queens for towards AFCON ebetoja and so Morocco nebia and so akoye na no and as a head coach Ademana Black Queens of Ghana coach yefen Nora Hotel and come aka and so edi eja so dani eremu game as Yakopon ayaduma na se toja Saturday no wasebe boa mu ye papa efise dani eremu Japan for eban ewiase afanani na emba football no since 2011 eba omo anasamu ya champion a omo ebo ye papanti game a Nyankopon ayadoma na Saturday ekokoto da anase ekonom no makobone de na se be good test enso ediamo Japan, yeah, of course we observed them well. They are the world champions from 2011. I think they have a fantastic education in Japan, good academies. They play a possession football like we like it also in Ghana. It's very structured, very organized in the defense. So it's really, for me, it's one of the top 5 teams in the world. It will be not easy. So for us, I think it's a good challenge to raise and develop our defense. So we worked already a lot on this. And of course, we need to ensure that on certain moments we also have the possession, that we not only run behind the ball, but it will prove us on another level defense-wise, and I think we will learn a lot in this game in terms of, okay, this is working on this level, we are good in this, and then there are maybe 2-3 things we also need to improve. We head coach Edema Black Queens of Ghana Mame FM Nora Hotel Ninkoma ana Sodeja and anope na nusi no ana fe player feno Bridget Edu enso ede nkomo edijaye na Bridget osi wei ene di kan kra asempinfo aton sadio friends so no so nkoda ne ho ade e Black Queens aso ye osi kwa okone de okakani nuanom emaba wa no na fe omode ankoden enso akoshia game a omode Japan for ede ebo ani no. The first time I have friend Black Queens, so many aji, and in the first place, me say that me say many co-op Black Queens, no. So me try my best, and you work here, dintia, but dintia free, my bar camp, no. You work here, say nyambaya duma bibia be okay. Contribution to the team, no say me boat team, no. Na the was a fighter for a country, no. Me boanam so. Kakra me wono miss me the support team no from my heart. We Bridget Edu enso enkomana azuma bugiri su de kakra e de etache osomo fight e konkodensa nkometimi qualify e de mani echem Olympics game Yakopon aduma na se this month e chase enso France de enso mo konya enema atimi ankoye amfa momo na enso se Japan de ohwemo e ba ne wiase e ma football mo ni boye papa eni nti ko amukoye e be good preparation de amomo towards AFCON e be todwa enso Morocco na bia akoye e de amom.
To begin with, it feels good to be back in camp with the girls. I feel excited to see everyone and players that were out and they are back again. It feels so good. And talking about Zambia's game, we've been sad the whole time for a very long time now because it was one of our motives that was to qualify for the Olympics and we couldn't get that through. But nevertheless, we are still looking forward to the AFCON and we are keeping our heads up. When you fall, it's not about falling, it's about how you wake up. And I am grateful that the GFA has organized this international friendly against Japan. I think Japan is one of the best women's football team in the world. I think they are ranking 7th currently. So having a friendly game with them is actually going to give us a fair and clear view of where the team is, where we are supposed to level up, and then where we are supposed to maintain. We am commander say Azuma Bugiri ono a player de ma Black Queens asoye enem de agya ene anopai na yegusu ewo emabo imudie enkopiemu awaye Ghana U20 Black Princesses of Ghana omonso no preparation no ayade a egusu a ekoso awaye Cape Coast ni nyane say yade a U20 Women's FIFA World Cup no 31st August ekopim 22nd September yade a ehya na wie awa Colombia minimum na head coach and din ade UC Bazigi ono na Ghana U20 ema team no ekita no o chechemu o Cape Coast honom na preparation no enso egusu a ekoso se na nyoma esi etie edemo Ghana yade ekopiemu o group E your first game yane Austria yade 22nd September na jumade enso eba so New Zealand na Japan enso o group mo you see basic HHM se na preparation esi eko edema U20 mano o Cape Coast. Our preparation in Cape Coast has been good. They are cooperating very well. We started and it was as if we were not going to get there because they were finding it very difficult. But now, as I'm speaking, I can say that they are improving very fast. Training after training, they are doing well. So the will to do is there. And I can feel it that we are on course. For now, I think we don't have any major injury in camp. And by next week, we are going to slash the number so that we can have clear, view of the players in terms of assessment, performance assessment, so that we'll know who is supposed to be in the team and who is supposed to be on standby. So I would say that everything is fine for now. We you see basically one fancy one ma okoso kasa say onim say Ghana for expect say group E Ghana copium against Australia, New Zealand, Africa, Japan no Ghana betimi abo atra group stages o say sa no so no omni so ade hu no enso esi eti on person mo bo epa group stages no na mom on group stages no wi a na on badwen what next. I know Ghanaians are expecting that we should go beyond the group stage. That is a paramount expectation. And we also have it in the mind because I was there and it didn't work. But for mine, I wouldn't say it's an excuse, though, because the preparation and everything during the normalization wasn't too good. For now, I say that we've gotten at least the support from the FA and the ministry for our training sessions. So the expectations from Ghanaians is exactly what we are also expecting to go beyond the group stage before we can think of any other thing. We you see basically head coach Adama Ghana Black Princesses Ghana U20 man team no on a down watch preparation Ghana da kopium or World Cup ebaso or Colombia no. Yenani enso konsevu from ayemremu e KG o championship nyakopon ayaduma na se etodwa enso pram na date no enso abamba no be say on the 14th kopim 24th July and say games outdoor no eto eyedwa under 17 emema no enso 25th July to 8 August and say games outdoor no etodwa na no and so dani eremo Eastern Regional ye head coach no adema under 17 for no enso perfect Solomon etua de no komaka edeja ananwada ana sodani Eremu Kofrodia Jumade Kase no enso todwa na ye under 17 championship no or that zone enetumi kwaje edebaye no de nkomaka enso edejaye you can chairman and my assurance baka last year yan start in stage
they were my assurance say there was 2 weeks preparation camping. And I didn't say from so I go prama I could this year grow in so no AstroTurf. And she aligning a program yen company and training in Akrano. A bayan or baby you do use to AstroTurf more. Now a great copy of on there effect. The washer lower mania, washer upper mania, washer or that brain centra. You won't Colombia somebody like the most Upoku from your own area in 14 just a wonderful player. He became the best player for the tournament. And then washer even Alfred and Co. They are attacking powers. There's a new block boy. You discover from that team in the number 7 jersey, another superb finisher. Oko lower mania team Nima, wonderful talent. And I believe we didn't see this last year. And as I said, being a coach myself, I know now you could do pram it's still region with all respect. Last time the catcher was saying you do last 4. Now if possible cry there, but by Nyamiadum you could do last 4. This year we are bringing the trophy back in Eastern region. We commander say head coach Papa Fan Solomon Etua Ediaja Enanopai. And NDC meet the press dia flag bearer Edema National Democratic Congress NDC John Dramani Mahama dia umitin semtwefo ne semtwefo didi nkomo ase na semtweni bako ABC and say dia 24 hours economic system or the airway building a national and I say FIFA standard world stadium ewomana o si da bi Nigeria de ono de akopiem England Wembley da akwohwe game ho ohwe stadium no se city and the compare Ghana de na dia difference na wom so pa ye na dia countries bi so am ka so mbesi stadium bia na tournament bi ba so ntom si stadium na from the tournament na omanya so emfa so na o si mprempren de ohwe Ghana ahonhawo na fei anibre ene se na ho kire ewo Ghana dia onjina simpie so enka se obai dia obabesi world stadium enso e de ama Ghana na mom on be try on best. Whether we intend to provide a world-class sports stadium. It says that we don't have a world-class standard sports stadium. I've been to Wembley before, and it's a stadium of a different class from what we have here. And often countries are energized to build this stadium if you bid to host something. It creates the opportunity because you know that you get returns on the investment when the tournament comes to your country. And so I remember when we bid for the African Cup of Nations, some rehabilitation of stadia took place, but we didn't see any news world-class stadium built. In the current crisis in which we are, I would not stand here and promise that we will build a new stadium, but I've said that under the big push, we intend to spend a certain amount of money over 5 years on providing a good infrastructure to include roads, bridges, agro-industrial parks, and so on and so forth. That could include sports facilities, and if we make allocation, then we probably would look at providing such a stadium. And so that's what I can say. Osan atwa so aka say ene sports anasa good year our krobi mu de ayade a eboa pan ye a very good part of a 24-hour economy no na so be piem Ghana anoma ye ntimbo games anajo ni nyina ne say ye ni light na say ayade a esum eba na ye Ghana Premier League na pentem apon wi say game no travel ekwanwumra enya de betimi abosa game no onu ntini obedi obayi invest our sports we na fe waboa as private sector no enkran na won so mo ho abehye sports no more develop sports ewo Ghana ma yetimi abo games anajo. Sports, if you go to many countries, sports plays a very good part in the 24-hour economy. And so you find games being played at night under floodlights and so on and so forth. Unfortunately, here in many places, we have to close the match before the sun goes down. Otherwise, there's not enough light to continue the match because we can't even keep the floodlights on. And so I do think that as part of the 24-hour economy, sports can play a very good part, and we'll invest in sports facilities and help the people engaged, the private sector engaged in sports facilities, to be able to provide, service at night so that our people can enjoy
that service. During the working day, people go to work and things. In the evening, they want to go witness a football match or go witness an athletics meet, and we don't have exactly the facilities to sustain that. And so it's something that we will think about. We are Franca 24 Edema NDC John Dramani Mahama Nenkomo. No. Yenani enremu heart of folk bobo kurumu na ndi komo enfama no pay da kopi ma na se reporter to dwa ene say place me no eco trans o maso empempem no kase de omono mu awi omso mode mo so ani yie papa na mrantie no si academy nations fc bobo kundodi kan eye Michael ewu mensa ana afa brantie fa no asamo boatin afiye ya se mode mo no so ani tinyankopon adoma eye enedue ya omode pen esin krata so na fe 2 years contract no amasan edemaphobia bobo kun Yempiemo awa Asante Kotokonso nia eba no se Asante Kotoko player ye fen aye Richmond Lamte Abrante no okobo 3 years Edma Kotoko imprempren die wasan 2 years contract deal ede ama Rwanda Kraba omfen aye APRFC aya dia $5,000 per month na Abrante ebeji eguni botom na obi efi Kotoko ekono enra yeda Kotoko omu announce 2 signings omu nyina no omu fi Sudan Kotoko omse Abrante a ene nidi ade Abdul Karim Abdul Rahman Yusuf aya Yakob no dia omo assign Abrante no on a year deal options on be make deal no permanent no om di ehemu Abrante no ofi El Wadi SC ena ebepie mo am fence one ma om go so announce ye say nay after so am sign strike and another left back enso efi aya Sudan enso abepie mo Esmat Hasibag Asibabagi aya Hamid aya Mohammed Hassan Hasmat Kotoko Asmat Hasibagi aya Abdul Lamed Hassan ena ne Kotoko omo assign ono so no why 1 year deal ena Kotoko assign mu player eko 2 years na mo de 1 year ne omo assign omo se no so no permanent contract so oba no so bo year ya de omo so no ombe to so assign player na bibia so akoye ede amano reporter urban se Kotoko form signing great Olympics players mienu edin komo Benjamin Asari na fe Abrante fan Emmanuel Entry we mu players Kotoko enso enyom edin komo na Abdul Kalim Rahim Yusuf Yakob ya Kotoko for omasa Abrante ena ene Abrante twetwe komo ebisa no ene Kotoko no crampo ne se ne sitie o yes indeed ono o Sudan no watesa Kotoko a big club enso ewo wiase nyina akosi apeka che ne se Urban Umber Boy na fe Kotoko league no 2024-25 season no omonji enfensi omna so na osoro de o ka che Ghana fo nyane Kotoko supporters nyina se no ne ball no etise Luis Suarez eno ntini goals nko a ena pese o hye na ni so de hunu se oba Kotoko yo pese oba beboa na fe Kotoko ewini trophies na fo mutimi ekopiem o Cup Champions League nemu no mo bo anu ntino Kumasi for you Kotoko supporters nyano omfa support mu odin pa enter ne china Kumasi de be piem no se Kumasi asa Kumasi ni fie baby a green than desert national otino. I know everybody in this world Ashanti Kotoko. Even the African people they know Ashanti is the biggest team in Africa. Coach Abia tell me you should go and help that team to win the league for 2024-2025. It's not an easy, but I will try to do my best and score more goals. The striker like Luis Suarez, always score. I wish to win a lot of trophy like the league. Even next year we look for African Champions League. I just want them to support us and every time to be happy. Doesn't matter if they attack me, doesn't matter everything they will do, but I will focus on my goals to help my team. Everything here is good. Even the weather is very nice, everywhere is green. I like it too much. I feel like I'm in home. Inti way Kotoko new striker Abdul Karim Abdul Rahman Yusuf Jacob Nemkomo Enodiejan. Yedeni akonkrofo akuraso enhyase ensumfemfiri irosuna se adani eroma
na se Euro 2024 no se de yaduru semi finals Nyankopon aya adoma eda echena ana se games outdoor no enso etodwa first game no aye Spain and France air born echena 7 p.m. and a game no etodwa nyame adoma Wednesday wukwada enso 7 p.m. no Netherlands etena fi any England enso edi aboni Copa America enso semi finals and yaduru Brazil for the amafrim Uruguay for achoma yo ho adwuma odani eroma wukwada yade 12 a.m. no Argentina ebo Canada na fe Thursday 12 a.m. no Uruguay enso abo Colombia. Michael Olise abrante no sina kan Edema Crystal Palace na abrante no wa sign contract Edema Boboku a yefen Bayern Munich enra na Bayern for unveil abrante to 2029 na abrante fan Michael Olise enso assign contract ede ama Bayern yakoso bisa no say hey Michael Olise wona o se kan o EPO no Crystal Palace na United munyina enso ye clubs omudi wachi na ba ne sen inti ne wan sama United a akosan Edema Boboku fan Bayern yi o se ono de o gidie se Boboku fan Bayern a big club na a big challenge so a no person take anunti na boa ya wasande ma Bayern Munich. Manchester United aso reporter to dwa ene se ene Nyankopon adman perifo tenase na fei amu aye meeting chenchrenche ba we a place out do bienu Bologna ni abrante wa kwa fa Joshua Zegni abrante no amu ne ekodi nkomo na fei abrante fa Matthias Deletin so no amodi ne nkomo na se bia kone kwamu dia na se Joshua efi Bologna ede aba 70 million pounds ena Bayern su benya fi abrante no oye Bayern for su play amode ne ma Bologna ena odan ne besi aka ena Manchester United boku no yegusu ejina United ya abrante fa Ruud van Nistelrooy a former player Edma Manchester United nya Ebenezer Brandt no na se walandi England Manchester Crown ni nya ne se o come ya on value no as a new Manchester United assistant coach into yadia season eba besimi yadia papa fan Eric ten Hag on Ruud van Nistelrooy ne ba ye adwuma enso Manchester United Fabian Luiz also oye player Edma PSG na ball Branton air ball Euros national swen do enunti no yebo pine bisa na se PSG no obekoso atena ho and say offer bi ba na ubetie na o move from PSG also no dey oye happy our PSG still now oye under contract with Boboku a ye fan PSG 3 years enunti no on dey obetena se na fi oni PSG enso age trophies bia omo pese omo eje yanko mamincha Muntari Musa ona na ye pini oda Orlando for on a down Muntari Musa on a team manager Muntari ma just Muntari mo na some presence Muntari Musa on omo dey prepare power and omo fair na sia we and on here enkomo twetwe ya ya we be ma okay be ma dey o si nsuo ma na wa ham ti awia beba mo won na di munchi mu bi na ba but sia de mre na san pa won ti ma yensi ha na fi obobo fori amanfo akọ coffee breaker ba asem we meka won so won tiase akọ coffee breaker ba won ti ba trust e na ma komenta ma no ndu e ba mi din Yoshua kwabene jenem Yosef Aji o tin kan rewo na chete rat na fi Benito Mauli producer na wia e besen hia na fi the more discussions no atwa so ama captain in the morning obobo fori amanfo over to you. Arise, gather youth for your cause.
Ghana Adisie Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. How many of you like high life? Ghana Adisie Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisie Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. He has done it for me. Don't make you good, Jehovah. Don't make you good. Don't make you good. He has done it for me. Is that your testimony? Listen. Even before I pray, Jehovah Nisi answered me. So that you could, he has done it for me. He has taken away my fears and given me peace of mind. So that you could, he has done it for me. See the way he answered me. So that you could, so that you could, so that you could, he has done it for me. See the way. He has done it for me. Let the trumpet play. When I was worried and couldn't sleep, he was walking behind the scene. Oh, so that you could, he has done it for me. Yamfa Sidan confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejani, Kofi Ejiri, Ben Mauli, Yadoma say, bringing the time check some 43 minutes after 7 a.m. Marching any Jumediano Edin. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. As usual. You better switch it to the brighter side of life. Now, one more neyo maodano. Yeah, in temtem. Now, for you, they would dash into your bra into your foot in addition woman. Yeah, they are to us, so the amount. It's my for the infant shots here. It's your birthday today. Oh, I see. Irabina Esubonting. Happy belated birthday going out to you. And also to you, Angel Rhoda. So I think I have to do this. I mean, you need an apricot. Omwendra yo mawoda. Mami nye no na fe. Memfa enedi infantwa so. So a glorious happy birthday. This one is belated birthday. Going out to you, Richard Kwesi Agbozo. Richard Kwesi Agbozo. That's your testimony. Happy belated birthday going out to you. And also to you, Shalom. He has done it for me. Mani Kwame, Portia, Ejapoma, and a Queen Rose. He has done it for me. Adu Grace. Rode out the enemy. A brother from another mother and a colleague broadcast journalist.
with a TV Africa breakfast live host a Dennis or say Jemfi Dennis I no pay me man happy belated birthday oh Ama Kate once also say Andra ne wa woda Frimpon Francis once also say Urabia Patience belated birthday and confirm out the Rabine Subontin with the enemy or say Elijah also so your belated birthday and also to ye uncle Abdul Malik Kwekubako and Rane Wawada. About on temper, so my memory, and so now for young farm, we do my wood and then Fanka home farm. You better shall see with Amwa a day, Amwa a day. Baby say a day, enti Amwa a day. Happy birthday and confirm when Mensa Charlotte. Oba pa no pay me watch you. You say bibi abako. And Samuel Ola Wele Lawe. Hey, Sammy we couldn't po. Enti Sammy no pay me happy birthday. Afei akwakuraba onkwaro kana akokuraba nyaako abronoma wo kasapa FM akokuraba yeminua prekope anope abrantie memoachi o belated birthday so confirm am Safo Docas and na Eunice Champon and then the final one hey, to my boss my brother my igwe Kanope chairman it's a big day for you so a glorious happy birthday going out to Noble Crosby Anan of Media General Noble Crosby Anan of Media General Igwe, a glorious happy birthday going out to you. Live to be 93 on 3 and beyond. And of course, do have a good one. Onyankopon kan ho akoma so ade. Mama ni nyina famre mu fama o. Noble Crosby Anan of Media General. Do have a good one. Ghana Adisie Oboba Ofore Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. With that, let the trumpet play. With that, when I was worried and couldn't sleep, he was walking behind the scene. Me ba chawo da chinti obra kwanti afuti na de sin wo me yemfa no so mfa ntoaso from abrofo kasa mu o say it is not whether you get knocked down, it is whether you get up. It is not whether you get knocked down, it is whether you get up. Eno any anope message ya yedinam as part of odachi enti brofo kasa mu de eno no yede baye ankasa ya die mu a nia ye pese ye ka kire wa no pay nyina ne se ebia na wahwe ase ewo biribi mu ebetimi aye aware ebetimi aye awo ebetimi aye sika ebetimi aye akwantuo ebetimi aye adwuma ebetimi aye unyankopon som nyamesom. Oh yes, church members be able to meet her. Enya asofo nkwan ne tehwe. Church members ni be able to meet her. Na afi asoro kwaye ne din.
na afi nyame fie kwaye ne den nyo no a wate ahwe saafo no ate ahwe anopa yi emfa ho ni baabi bia wo a wate ahwe no wo na anopa yi awurade asoma yen ewo wo nkyɛn ese wo da chinti yen kan kyerɛ wo sɛ ahwe ase na wahwe no eno no enye onyankopɔn na asɛm bibiri saa na mmom sɛ wo bɛsan sɔre agyina wo nan so eno ne ade a ehu hia no bɔ wadwene mu ne wotiri mu pɔ sɛ wate ahwedeɛ nanso wo bɛsan sɔre adwuma na tɔfom deɛ nanso wo bɛsan sɔre aware no atɔfom nanso wo bɛsan sɔre akwantuo no atɔfom ɛbɛsan sɔre wapɔmu din no a ayɛ biribia wɔ hɔ na tɔfom ɛbɛsan sɔre awurade nti nya gidie na ka saa fa kyerɛ wo ho sɛnea wonam mu nnei no it's just a phase of life also we experience na usua nneɛma bebree wom na ɛba bɛboa wo ɛwɔ ɔbra kwantu a wuguso a ɔbɔ no ɛne nti sɛ wayɛ bi na anye yie a ɛno no ɛnkyerɛ sɛ woyɛ bi mu enye yie ti a wate ahwe no ɛno no ɛnwo sɛ ɔma ho hia bebree ne ɔsɔ ɔma ho hia ne sɛ mɛsan sɔre sɛnea tie bia mɛsan sɔre anopa baabi a wote menka bia baabi bia watɔ fam abrabɔ ne mu fa bia watɔ fam in every phase of the life say sikasɛm deɛn makeka bibiri no a whatever fears a watɔ fam no tell yourself I will get up again. I will get up again. Mesan asɔre ebiemu. O sorry enu mu na ehia Nyankopɔn wo. Enya wo fom tɔ no a watɔ no. Kwan a befa so a wo be sɔre no. Eno na Awurade hwɛ animu sɛ bɛbɛ mu di ama wo. Eno nti ogidi ni o Kristo ni wo a wo kɔ mocks a sese wo nkobiem because wo nim ni a wo yɛ nti. Sɛ enye boapayo na eye bibi boni bi ɛna esi wo kwan a Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ abɔnefoɔ nso ɔmo yɛ ne mma ɔdo ɔmo bɔne de kyɛ wɔn na watwe wɔn abata ne ho na wafrɛ wɔn sɛ ne mma ɛne nti onyame ɔso ɔda so adɔw ala sɛ ɔda so adɔw onyankopɔn sɛ ɔda so adɔw wahwe aseɛ no deɛ ɛno hu nhyɛ da nhia na emom kwan a bɛfa so a ɔbɛsan sɔre ɛna Awurade hwɛ animu sɛ bɛbɛ mu woda chinti baabi a watɔ fam bia ka kyerɛ wo ho sɛ mɛsan asɔre biom na Awurade bɛyɛ ɔboafoɔ ama wasɔre na ahyɛ ne din kronkron no animonyam woda chinti deɛ de brɛ wo ɛno no woda chinti meda ase. He has done it for me. Tomechuku, Udi Jehovah, Tomechuku, Tomechuku, He has done it for me. Is that your testimony? Listen. Even before I prayed, Jehovah Nisi answered me. Tomechuku, He has done it for me. He has taken away my fears and given me peace of mind. So that you could, He has done it for me. See the way He answered me. So that you could, so that you could, so that you could, He has done it for me. Enti da obon krata mo so brɛ so aso ye be kwa kofa dia ma na afi nkomo ahodo e dia topono so ne ahya ase adi mu nkomo wadwen kyerɛ no de be fa 0533 898915 0533 898915 fafa ofa bra na afi yenkenka ne kama mfama na toshi ado administrator edema common fans Eddie and Yasen Ketu na Toshi Adolati and your her campaign and warrior the Dr. Bawumiani Napua na and Yasen Ketua. Giving me joy and victory.
Ghana Immigration Service, Fire Service, Ghana Police Service, NACOP, and watch this one recruit to any pabes and Pim Du Bako and Pim Du Bako and one more recruit to one more. How much they said this week and I shall say. I think say I don't want to say for the first time. But your best rena and penning for it shouldn't be like 9-day wonder DB. And I say a camouflage thing be more the bad ya baby man and crofwa bomb and someone not my baby announce say more fenipa our immigration service, fire service, police service, NACOP, and in a kicking can home. Now fee ye never buy a home swano. Not just a month for any penny in our career. Ghana happy. And I will your my announcement. I can't want some windy. Over connect is one month for any pan cram and abroso. Sad the end of the year and a hard drink. Anything penny for your sermon. Say more can say, more money yet real thing. Now into me, M.Y. Yina. Oh, young couple, I don't know what's na. And Dr. Matthew Puku Prempe. Walko, Aquacoson inside ya chere Ghana, any we are singing. Say or no ne running mate, Edema NPP or Sono. Amanyu kuno. Feeling it the same with Kumasi. I was here to me call honomo. Near Korea Kosu Kumasi. Are they ready for a year, sir? Occasion no. And I say event tonight because watching and my ready and almost let's say because no me no. It is our brand there. Ubi a bit to me a break, not in the near the tree. How is the feeling and the euphoria there? I was saying to me a Kumasi ho. Na yakohedia ekoso empanimfo atena asenti men kan samni nyina ma men kom ho na fe de ubon krata mo boso no eno nso so mo fanka ho emfa emayen ye ba atimodan say NDC for no suspended atimodan NDC almost suspended officers bi wo mo kire se omo reinstate binom hemfo a yebedi mu nkomo e de amount Kofi Apomako de Nyame adom. I don't know Richard the last guy. I see. If ya what do your customer? Na ena mo say one. Hey, dem mo so kra. Me share yo. Eh dia mo ngare. Oh, I just save the date to. Me we no matter. Hey, me am ka someone said that o. Say tai sie asa anti no. Because o ba ku be pia o say na be she we you. Hey. Okay. Anti sa dia na ya yesa. Ya yesa. Anyways, yasan weekend na san ba biom. Back to factory reset yeah be grind it. Temua to la kopim kwesi ya da bi. Rade nya yeboafo. Easy. Begin say weekend ni bibia ko yie de. Aya na afamu de. Ya ka ja. Ya no fo yi ni show. Almost obey o mafamu de. E di amai. Obey o mafamu de ne. E wo mguso o mo ye. Amemu no mo che say yemfiti prekope. Eyen kakra. So mfiti kan yen so nyenne. Che je omusu guso a ubisa omuso omenya bi nso aka ne omo aye a kire sampa. Bosha asase na eden ya ibeduru so. Che na ebi ebeche. Bosha asase de yin. De Onyankopon ahye ye ho bo no. O si ande wu kwa. Enya no o. Na de yin. Meme ka asase a ewo ni nufunsu ahye so ma Nyankopon hye Ghana for ho boy no. Enam so. Nya no de amaya dade. Nufunsu be na chen gold. Dabi enya nduru ho. Ghana asase ni enya nduru so. Oh, yeah, Israel for no take you how many years? Ghana. Oh, nasa Ghana ye free share say ye can you mabum chess awo. Nchess awo say Kwame Nkrumah de no de kan ho enye yi. Enti ebeka say o man ye free share say yes hye o man ne pa. E free abra ye gi en constitution yi tu mu. So that's here. Kwame Nkrumah ni buba be yebi, but omo abre so no.
senka na mgusu amo enjoy enye cool no be say bibiri ba se kakra no na mgusu amo enjoy and I make say nti ye gi wo man ni si ho ankasa no afei na kakra aka no ye gusu e di ye adwuma nti aka mre ne kakra on say so usi suna bobo bra omo ani omo si su atade na ehye no red wom blue wom and white wom tebia na dabi nya akom ni nchiremu dabi na asem dabi ni me kan say onyankopon hye hwe mami odi mami kan feel away nchiremu mami nka feel away nchiremu Philadelphia bo hye so say you ase dabi me ka secret bi na achiremu yo yeti mo amwo dem ha ni obi otie mi anopa yi opa fa Ghana to koma so opa chro Ghana chro din Ghana no o chro Ghana no na o de ahye ompatifi na boso mpaye se Awurade bo men onyame be yi bibia afọ men ho de akere wo ama wa hu da chiasem me na me ka kire wo ani a glow for asi akwa glow for ho a glow for de omo forget wo omo forget wo me se Ghana forget ma me no yi afiala mpese me ko ne boko na de na odi be forget ma me no be a glow ma me no forget no I'm not vampire no nya atwom mpa bo na ma me ne bobo ne ho no nya atwom mpa bo me na me ka kire wo nya Ghana no obo nya atwom mpa bo atiew yesi asemu eni bi yetwe bi ne de adanse die Jo Mahama te akonwa so utumi kasi Awurade di oman free emimfo ne akakabenfo nsem sa o Bible nim na o de Ghana hye ho enti ebia deliver to say Zion and all the Ghana hye Zion ne ho no no maka no makobọ mpa Awurade di efri amambofo nsem o di efri amambofo enne asesa Awurade bompanimfo yi ho ban na koso ama omunyansa no mfa nyo ma yi yenim sa chia nanso Awurade wo bemu ebe yi sa yedi mpa boku we yanim as a patriotic citizen sani hina mpanimfo ya na se Nyankopon so mpanimfo ni mo ebi wa hu se mpanimfo yi na Jo Mahama de no nya pani a nyame bo ne ho ban ebe yi ade se wo jampa bo no maame na waguso bo na ogusu ba ka se nya ogusu ba mo man Ghana wa bo hwehwe ni mu mpa bo de be mo man Ghana Sanka mama nkwa person na wo bom paye dia. Ana ko Mahama friend so no ensam ni su ne ban na oda na di. Ena ye ka ne nei. Anya ne mpa bo a wo bo no. Ase quotation dia wo bo. Why quotation? Oh. Openi muntuma dwen mu a. Enya atwompa bo no bo ne ho no. Aglow for no be nya. Agwan glow. Omo ni mnia me kan. Be omo nkasa kwa bebere kura jampa bo ne ko. Bebere jai be a glow no. Bebere jai. For Jesus. Oh, enhwehwe ani mu Jesus ben. Mini America. Mini America. Mini America. Enhwehwe ani mu be a glow for Jesus, be a glow. O de am konkɔ hwehwɛ. Time John Mahama te so ni prayer topics ene prayer topics are obo ho nyame ansan wa ade che wo foforo abebo si wo ebia na wabɔ mpa ya asra de wi ade che na nyame de amawa si ade che ya aseda mpa ebo na ade bebo di we dia no odi chama hwehwɛ ni mu mpa bo na maame ne boya be a glow ene ne de he no ne de he wo dia me se mo nkonkɔ hwehwɛ mo kɔ hwehwɛ ba mo kwa de mu befu kura chen me mo nkɔ hwehwɛ maame no time wa Mahama te akonwa so ni prayer topics wo dia mo nkɔ hwehwɛ ene asofo saafo no ananka we expect them hwɛ maame no na dodo no akɔ it got to a time where sampa bo no mo bo no e ba be dane ayi o MPP emakuo ayi o I'm telling you, you know, on my way mu ho, and it is not only on my way mu. Ghana no anka sana na se wiase nyina no. Open microphone ye vulnerable a. Untumi nka nyi ma mfiri mu. Oba ye obi a. Sisi ya no ade adi.
ɛte n'ani so nso a ate afiri n'ani so ɛma gye nneɛma di ntɛm ɛna ɛma ɛwɔ tema bi naturally ni saa Nyankopɔn yɛ ma ɛne nti wo kyerɛkyerɛ wasɛm mu kyerɛ no ana ohunu kura sɛ nisuo ketewa bi apie fɛ ne asɛm no kura asɛyi enti sɛ ɔmba bɛka kyerɛ wo sɛ awurade yɛn ne ma yɛhwɛ ɛyi mmɔfra no wɔ Ghana ha ɛne nti boa yɛn kɔbɔ mpaeɛ na yɛmfa ntia nkurɔfoɔ a ɔmo ma nkyehyeɛ papa nkɔso ɔma yi mu a ɔbaa ɔma ɔbaa ɔbɛba ɔwa bɛbɔ mpaeɛ bɛbɔ ne nsɛm ɛnɛ deɛ wo kan sisan yo deɛ na tam Mahama te so a wo se yɛ mɔ mpaeɛ nkum wɔn nto ntwene no ɛnɛ ensisan I'm telling you now onipa on pay yi a o my akɔ fom no awurade nyi mfiri hɔ no na empire bɔ bɛn no ɛno empire bɔ bɛn no so anasema se wo mo abonzamfo ne abayifo ne Mahama ebi a obo manko wamba yoni baabi ɛsɔ no a me say ɛsɔ no a ne nkrofo a no mo bɔ mpae no tia ha ye agro betu ayi ofre ne saying ade a ne yeto no 28 cedis miss 28 kra ade sisi empire what ever 28 cedis me ba 28 cedis Andre ya me san call ade no from 28 cedis no anyina 30 cedis o atwam hwim aduru 34 cedis ebi kura ni ho and in 34 na akokoto enka utiri na aye yesa akoto bi 34 cedis 28 I'm telling you ayi our friend is saying Endra efi aha ekon kran me ba kuro we mu na eye 21 cedis I just want to let maame no know the kind of environment I was omo home paye. So that's here. Me ba me first day me ba hanamo 22nd December 2020. A me nanso adu si aboabu kuram na minim ha da. Odi a nkan da Roma na me di ba ha. Me ba hanamo na free nkran ba ha 21 Ghana cedis. Na free aboabo ekọ dan. Na 2 cedis. I think 50 pesos or so. And na ye ka say e free odan e konkran o ko kanehia utia ka ketwa no e je 62 cedis o fa ka kese a e je 60 Ghana cedis check the difference na abamu no and it ye wo mpanimfo bia o se ye bom pa yetia wo man kan hemfo check the difference no se kuma se kra to go biem so npa we hunhum asem nya hunam mesi Kumasi ubetumi akobiem Kumasi de untumi nkɔ sɛ nya ade ya asem hia pa meka no enya asem ya asem hia pa wo bɛkɔ akɔ den sɛ nka bia first wo mu a so ma me nkɔ sra ma busuafo o ma me kɔ hwɛ de ɛkɔ so ofie no ɛna obetumi akɔ wo ba kuro yi mu firi Kumasi ba na ɛsɛn ɛna aduru sɛn then ye ya fa ho and you look at mpanimfo no a you thinking say they are there doing something to stop said ye niema eko boom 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 no but you look at them and you don't see any hope. You don't see said they are there ready to fix problem bia ade na eko so ne ye ba beso ano nia ordwen ene se ye command aponsa so a kire when mu e wo ho be a glow ma mi mo ho mpaye nya twa mpaye bo we ho na beko quotation na de ni wa yidi ko eye kote bensin oba pa kote bensin na so okoti okoti de yen e de na okoti enti opeso ka da bi o maame ne dom no nyame so ye nyina sum bi omo ya asofo ye nyina asofo maame ne dom no enne omo peso omo chese said ya brabo ne tie no omo nya ho quotation o bible nim ajaja boy na mbisa so ma jam pai bo na na omo bo but omo kasa asesa eno na omo emame twe omo adwen sisuo se omo ya ye nya atwemfo alesi ya presi mu kwa ena de oh awurade omayi se ne tie bie be ye yie na se me ye na so na ma je o se omayi ayi
vision no eso nyame ase yebo na nyan we bi anu so ba nyame ase yebo ya only moral right to do that. Maybe I have it because mami ka sem nkyerem mi hunu sa bia agro na ne abehye me kokko no ho so na ne abehye me kokko na nya senketo a time when this it so no ne yekeke adwen kyerɛ won omye bibi na nya omye bibi na ya na ebo ma baso MPP ba ye yentumi ntra nka se omo nso ba ye omo nye bibi ye bibi papa da oma ye niema ni bebre a eye papa but obeye niema ni nyina omampani kufu asem o kan 2004 saying 2004 almost 24 years ni asem o kan ni say obetumi aye saa niema na wo no se wo ya aban a waye ni nyina obetumi aka se waye kwan obetumi aka se wasi hospital waye market waye nsuo waye wei but enkrofo no a ekoto aba no wo mo asetenam etesen ho ane kan saa asem no papa kufuo oyobi aye bu no e wo Ghana ha eti the question is ne ye betimi afa saa message no de akoye campaign ana why not and this for betimi afa ko NDC for betimi afa eti wahunu nkomo no American NDC for betimi afa NDC for betimi afa wo bisa se NDC for no time o mampani kufuo ka saa asem no normal reaction to saying omubufu ye nti obufu ye de me gyamani me ka nkyem se me nso me hwe ma setrem ntu aba me nkoma me die nyina no adane dia no ano adane yes you refi nkoma me di nyina no se maame no has no moral right eyenya twomade no mo ye wo ho no me hunu no wana me ka kire no se we hide behind religiosity na ye dey pushing crofobia personal interest ye dey protect yan kasa yan interest me say what dey my mom assignment maame no mpa ebo a no mo bobɔ no na abosome no mo nkonko hwehwɛ e free 2015 ofiri yanya ne o e free 2015 2016 odi mama o sa mfie miuni 2015 2016 odi mo nkonko hwehwɛ na mo hwɛ topics ya no obo na mo misa ne say sa ansem na no kan na asesa na and that akọ na nimu kura chen sa masa sampai bo na nkasa akora huhia huhia me akọ na nimu but me ba sampai bo me ba ni na akora huhia oruga de just one argument no kura tie na nipa ni abreo ba bia duru na wase yama ya adwen ya adwuma ya adwen de nya adwuma masa nipa ye nya atwumi ama ni hu uye nya atwumi wo ya me maame oh yeah me maame no aye nya atwumini a me meka kire wo na me be yi Ghana ho asaba kire enti asofo no we are still monitoring them asofo no omampani akufu ado amamu esu mu nyina ma kama no atumu no ye egusu a ye hwe mo ye monitor mo nyame ya adom na ensesa ye bi badaache na ebi ekoba se NDC aba na mu pie monten so be ye dede betu hwe biem hu anyansafo ni we hia eho na mu be hunu no omo ye da eho na mu be hunu because asofo ni bebre nu tum futuro di Ghana fo ani omo ka ho ehuna nkrofo and ye dey do not touch not my anointed and do my prophet no harm. Now they are hiding behind that phrase. And also for the and omudi tum futuro e dey ehun hyankrofo ye mu bi dey ma mo kwan man koso biem saa o ye osofo pani a wa bodu segu ya awam kura na o ye nya atwomne ma ye beka kire wo because ade ne nye nne endra na wo se nye enne kura de nya na enye no kura de atwam aboro so hwe afia efiri bra ye wo mi a me ba Ghana man mu hayi mi hu bi da sene ekwan a wo hwe margin percentage a enioma bo e kosuru bumbum nu a enioma de yatum John Mahaman mo bebeyi yentete niema so enioma ye de ye betum but wo hwe we mu de no a sane ye to ade ni mu bum te say tema ni obia mu ayam chihye ni ho ma obia
ye misa se yes ye pija ne manu sa nkrofo be na ato emfa obi a ho obo na mkaze the same thing Ghana mabunu ho yani emre anya se yani emre yama ye ho kwan amamanyofo no adikan in prison. That was what I was saying the last time. Oma in prison and omo dey politics na cheye mu and until we are not united. Ghana youth, we are not united. Because yet here can NPP omo dey friends and Tescon. NPP Tescon ni bi e feel say who making a party unpopular into one adwene nyepe obekeka na adwene akere wo. Meanwhile ni wura fi say pani no a o defend no wasi dan pani dodo bi omo Ghana ha politicians no bebre no ama ni Ghana ha omo yire no mu ni Ghana ha into obo man from to a ono ankasa betimi kura tu akoka omo ho na zo dodo na election time mo ko on to about dodo na akọ oni ho ene Kenya youth ehun say omo de politics chiche omumu enti mo ye nyai na ye saa nkwakora ne mmerewai omo be boye daache from. They came together as we speak. Kenya president say government institutions by 47 were good nyina. Afei advisor to this yerama your penny I'm saying Bawumia oko ne office ya advisor on this advisor on hwan advisor on Benting advisor ye the list ni chawa ye mbehyew afutufu nko a enso hwe ba bi o man yediru na ye wo mpanimfo bi te se bi ya gleo omo wo Ghana ha omo so mu hu ye a o bebo ho mpae so obo ne mpae ma me de oboja obo ne mpae ye wo professor Maatemu wa ha anaje so omo atu afri Ghana o ma komanu atu Maate o Ghana ha enyansanfo e no we he so omo easy no afuro na bobo ma Pastor Mensa wo tabe omo akomanu atum ene kwade ono so ohwe cartoons ohwe animation eno mu nyina akomanu atum asofo it got to a time 2016 se mo behwe a na bebre no ade aye sermon preachi editia enioma no mu preachi against no ene ekoso more than de no omo preachi de fa ho but omu nyina akomanu atum o ka se Yankopɔ omu atem ewo ho enhemfo ene ehimfu nyina akomanu atum afia obi obeka mesi oman de be ye oman de be ye what's he saying Kenyafo emma bunu and Ghana for are we ready for that mesi nse obi anwe ho da yes ana me ka say Kenya ho no ne asi wo Kenya no ene president na ba or say institutions aban de no o kekan kan bom ogu bi first lady second lady aketua de ma wo mo wagene nyina afiri wo nsam afei administrative secretary for wo suspend bebre omo budget all tetete ne ma so akwantuo basabasa all cut ni nyina down no oman no ejatom oman na bofom oho can't we do same here Edian high. For we have fire for Ghana ha. And I Ghana diabro. Yeah, the nimre. Omo the politics no. Omo the politics na chiche. Yeah, hanumo no. Fiti ufi SS crisis omo ya politics wo ho. SS wo. Omo ya politics no come dey afira se keji wo. Aji just for you back no omo ti duase. Ye debate. Omo ye debate o. Omo the politics na chiche. Politics ye debate. Ko JHS ne primary ho omo ti nuase ye debate. Omo the politics no. Omo the politics na chiche mu. And into wo kan okra unua enwura na sum se no kore. Hwe etu obo da bia me kase wo hu. Hwe ade ba akwa me suro Ghana han mu ne se. Ada bia me kase sensem trafo ya mu yani anna ho. Na se ya nkokon na wo hu. Yes, I was because woman che yabakokon no ekon we no ana mu wie ya so nsem trafo no ekon we ne nye aba akontima atemdidie but yebemo mahunu say yes enough is enough
Aden. Na me ka no kakra bi ni se ya me ni anya den na da omo je Ghana si ono mo ye ni pasai na nya da big six brako anopa mi mo achi o Alexander brako Sam chefo wa Ghana anopa mi mo achi ya me ni ana ho a so omo na tiche yemu politicians for ya omo na chemu omo na tiche yemu ni obia ene ya mpanyimfo no so DJ ni na pamfo no mo so ade omo bekomu no omo anka won no mo so tuo ne nyina ne yehwe ya were ho sem nyina ne yehwe Ghana no muntuma dwum fampa nya yo meso oman ni be ye empire bobe tie ma me cham de ntia ya fiti bo empire ye ne let me muntie abujanfo muntie usika tukwan abujanfo muntie ola muntie Ghana me say Ghana tie muntie Ghana be ye ma me nche odi ntia Ghana be ye achim odan enclave ha a ofuase ayirebi ene ayi omo aka nyina aka atwahia ho radio stations ye wa ha no na wuntumi enhwe aban anim nka no kora nkyere no because who di agro boss be you because o boss o MP into di agro be you oh ka kora na bia o boss kora so munya o mo ye o adwuma too. And let me tell you this one before met to aso as we speak MPC binom nyame kan if they dare me I'll start mentioning names MPC binom nya ya especially MPC binom a omode omunkro ma omo pressure ma omo nkasa de omu sika bi ekoye niam bi se nkombesa age ne back from aban no ho no MPC binom NPP MPC binom enya ya nanka NPP eko opposition so that they can get their monies because omo party no koso tena konwa so a omo nya omu sika as we speak get fund sika wasenke yede ma wo mo no mo de ye project bibre no aban no atwa so it get fund ekomode no common fund ekomode no national health insurance ekomode no enso yeti sika so MMDCs akatua wose yede ma wo mo enko na ba akokura wotiam okoka yese enye obi na frɛ wo na wo de yi ba application ba na ye fa wo etu ntimi a resign that is what is happening any appointment me say na so di kan ko be de omo ya wudi kan de udin ko ansa na hwehwɛ mu a me say asɛm ya ka kyerɛ omo no so ya MMDC no akatua mba na wo bo hwene na wuntumi agya adwuma no asɛm ya ka kyerɛ omo no so omo say me boa they should come and dispute it say me boa na me kan me boa ntimi agya adwuma no baby o mind gina sesi ya sika afamu no ennioma nko yie na niema ne ya wire ho ennioma nko yie nkwa de nkenye problem o but niema ne ya wire ho ne say omo tete tumi ni so sisi ya no omo show any sign bi access how how no omo betimi aso ano so my idea ne some very ne power any ete ho already ano oba beso mi isi omu nyina adwen na deda o me say MPC no bebere nya ya anka na ade na dane so that o metimi akodan omo aka ni yetua ma wo mo back to masema na me kan me ma mo kwan na mo nto aso why not that dream da said there will be a day, a time, a year, a season radio station bi beba or damn potemo ha abe sechere no kure no aka e dia kire potemo ha for nobody thought ebi kura na adwuma fo na omo ye adwuma wo other stations no omo nya ya they will also do their work sani de wa ha but o kwa koken wanu aduane bebo adwuma nso so ni o man mu intima menka anu ntumu e ni nyina ye ntena ho nye ene Ahenkan FM wa ha the last time maami ni odi ho adanse
se nyamo na mo ba ya na ye de MPP yen kan no kore no e ma wonte but ye mu bi de ye be kan no kore ne de a kire wo enti se ne ebre bia so ye nya station bi sa ma na sprout no there will be a day Ghana fo nyina we will come together sa time no na ye discern enti the politician be kan kire bia ye nte until say ye demand that ye press it down no ye nsaka no we won't stop. There will be a day sa nkrofo no mu dile no obo ni mo me say there will be a day kan no sisi how many stations in a war ye patam ya mo ye neutral Eddie because omo work as a neutral and I'm say strategy omo so afa and I'm say and the stations e wa obetumi afa obetumi sabio obetumi abu nkrofo de bia o de sebi me ye kwase anti na de bia no aba be kan sa a kire me na okọ no aba kan kire me na me kọ then sa one day obeba no na sebi okwasea na ni ate na gro na gu so ati ase so there will be a day but ebia yen ye pe ne ntem no na ebia na ama but ye den ya me se Ghana be yi say na no na me bisa mo say me big problem ni say obo ade bia na misha ana mani fie me hu say ade wei enye a obi adi hu ade ase say enye no a we wish say a time will come ade kro ni be jai no obo the thing no sisia say times the oho that is why I mean no me gidie yira no said the oho because of certain characters ni behaviors a we yi mu a ebinum a woso mo kasa ka ma no atum e Bible mu o me ya ma twa awura mu e Bible mu o say niamu na mu no mu kom because ebinum a woso mu bi o ma no kan e Bible nim osofo bi otie mi anopa yi so obetumi de sa quotation na brem ntentem a e Bible nim o say enam mumu binom e woso mo kasa o ma ka o ma no atum entira and niema na igusu ehese nya twom eni sa tribal we no woni tirim obitumi ka twa say me de MPP no omo nya hwe mame but omo teso keka mepe asem a wo de microphone ko ti obi anu obetumi aka agum no me de MPP no omo nya hwe mame MPP no omo so omo nya hwe mame de nanso omo teso a oh yes omo teso a ono de ope omo teso a ono no yo okay no atono MPP teso a ope se MPP ti aban mu keke ndi se MPP ati aban mu ne de aban wura ne hwenim kra no e MPP dia o omo de wura mu wi a omo beyi na ne se eye NDC ene teso no won toto aba ne nduru no hokro so de aba na abonani na ye de we chekire wo man Sametia pa de mempa ba ni se menyam sika ni matumi kwanyo akwantuo ne ba obetumi akọ tie akwantuo ne ba obetumi akọ sade ade a nanso me de me kan se epuani baby anwoye obo baby ya cha baby anwoye baby ya cha ena yesi okun a muntie we na me di twatwo kra okun a wasa wokun ne ne no wanko na wo ka se o me kope baby akota kogema home wo ye den wo be kwa akoko no ochena akoye so oba wafa yefunu wo ye den ebre be so amo akowo enti o me aka me 8 months me this when and I make say we need to draw their attention to those things. And what's your bread? And I make say Israel for omo nante sare ne so emfrinhia bia 9 40 years old. But ene the current Israel and Egypt say geography for no kire kilometer ne meters ne sa latitude and hwan no mo kire wa eye short kwan bi o e free Israel ko Egypt
enye do ewa but enye kwan tintin bi asa. But it took the people 40 years. No Nyankopon pese o kan bibi de kire yen. Say no bi na egusu a ye koso e bi mu firi mu ni na sefo yi. Na say ye nyina so ntumi nkoduru bo cha asase ne so. Anyane obi bedi kra o ni bi. Ana me say ye nyina ntumi nkoduru bo cha asase ne so. Obi akora sika no kra ne ehye ne de. Omaya iwu. Owu ana ade enti omo ne ho so omo mpaye no omprema ne ho. Omo ne ho mpaye. Nyankopɔ tie no a na ode ne betu kwan o so be ma ne sika bi bekwa kutu sika bi ahu a. Wontu na hu no amfa sana brabo. Na ukotu ahu no kura na wunya. Say den abesende kakra ba fie o. So wo san anu se bi da ho. Etadem ta bank wo san bi aba. Eh. Enti oh my Ghana ne dia me say. Oh my we dia. Oh my no be yi. Nim dia. Another problem say leaders are there man. Leaders you nya leaders. Wo mo ama na say take over. Asem no. Omo ma na take over. No, there will be a time. There will be a twitch. Me say dia me kan I'm just praying say. Tie, dia me kan I'm just praying say. Onyankopon enne. Mo koda nya me mie so nkere mo. There will be a time, a day. Ghana ebesan ayeye Ghana besan sorry Ghana besan asini dademu aye fe na Ghana no sorry da oh me say da be no sorry Ghana sorry bire bi ema ukọ man bia so na ye bisa ufiri he Ghana oh Ghana nkroma okay Ghana no ma bo ye football team yi Black Stars oh Ghana oh okay Ghana na me kan so we say Ghana be sorry bi and I say Ghana be sorry bi I say yes Ghana sorry ye ana oman bia mu and even ya hwe asie mu mpoi so wo kọ countries no to say Europe honom omo what to say UK ne na say for na no e UK ni di nkomo yi also so bo Ghana din a still an nkrofo eda so ebu Ghana enam esu ne ban pa empanimfo bi edi kan dae nti still na dodo no akai Ghana oh okay Ghana na ede be nti na sesei Nigeria fo nyina be twifam ha na omo de akwa ama no ne omo be pese oba be fa ha no abenya Ghana passport na abenya Ghana bibi aka ne ho nti saa nuonyam ne da so wo ho oman ni be yeyie me say saa nkrofo yi a omo te so a bebre no a no omo pesa mi nkuminya enti no omo de te so no omo nyina brebeso na said ye nti na me kan na ma twe example dia ma mo say se o de me kan ne nei sa mo se me boa mo nhwe mo misa se CPP ewe he CPP already the political history of this country one of the most powerful political parties bon menyimu untumi nkan yi CPP nsi nchen said the NDC ni MPP ye powerful political parties na akari na omodo omo nan ni omo abatwe wo omo yi no CPP was most powerful political party but the question is enewe he one strategizing your man on sa nkrofo we MPP NDC no one said that bia yakasi e benya test for dey asem na aka wo say MPP for ya na akwaje me say we don't know this MPP and NDC enya me nwanwa me ba enya me say tie enya me nwanwa say mu agiu sa onyankopon ni openo no me say onyankopon ni openo no dodo no a nyankopon fa o mu free Egypt na odo o mu ko no nyankopon ye de bio tie na me say onyame na ni ku oman hu ende e wo ho na nyankopon na ambo besere ye ko yankofo wi hu adwuma gold nufu so be na chen gold bauxite na no krom si dia band dia bo makohu wa he bebre still ya bre adenti nyansa so ma obi anyansa dia na ope wan eja ehye na ode ohun se eja ode ne sabakwa akohyeja ni sabi o abodanfo mpo endra na menam kwa mhwade bi bodanfo be ma bi oso aso anwem ode chi ka bai emnika bi odi twa
lori kwan ni mu no nam say hey adwen be na obi o yeso o ye bodan for na adwen ye enti mpanifo no ti ama mo nioma we nyina se mo nhwe so enti ye wura jamu amu se ejani ye wura mi nti mo ma ya ntwe ho to mo hu adwen nka bia ntwom se ye bre ti se won abo enye izia na fo afia wo na wo bre wo mre but ye ne ebre no do so che mo amu feel no enti mo fa ma dwen ento na mo nka se majority carries the vote sample se mo se mo ye bibia pepepe kra no a mo ndwene se anipa dom no se o mo bre ye nti o mu sun chese baby bia fa ho a ene omo still a omo nye e de no mo ye nia untie o nia e koso na nye bibi fufuro o asisi da o asisi da ohene so no no nia me pese metwe ya dwen di siso ne se dia e koso ni nyina asisi pen oh there was a time na se nya ohene Nebukadnezar ya bisa hu die ntia na e friend Nebukadnezar enkrofo kire o madwen a wonfa enkrofo de ye bro omo keka bia wante akire wie ne sen odane aboa enti I'm telling you people me say me gina radio so na me kasa asa media kire mo say all these people you see them no you shall see them no more. I'm telling you God will deal with them. Me say onyankopon no mu bedi ni pepepepepe but enei mama Esther anyo mo to ye no o se emma enhaw so unso obonefo ogusu a o enjoy a emma ne enhaw eri ni da bi emframa jampantrudu bebo na ahu o nyina gu te se eyi no say that miracle ni si basa dia ne dia munya botre isi munya botre miracles ni si senya sa dia munya botre say ya tuonom ye ne aya say o ya adwen besesa ya adwen besesa awere to onyankopon nsem eti munya botre ana sa reto no to obeto no na eche o ni nyina nyame wo botaye ntia ma mi bi pa menimu no a me se boni ekotwu ko bata nyina obi ase ma mi na time beso me ka so da so konkon ho ne brebeso na on onka na asem nkyere o but sa woni ni ihia e na o kyere odi ohun na ni so ene ne o te wo ne widie mu a ofiri ate asefo asa asizu kran ka ope eduru ba bia nyankopon wa hani pam na me ka se animonyamfo ekura animonyam o ma sei baby ane manam kura wonim baby ane yire nam wonim ono anga se baby onam kura wonim animonyamfo nyina asese yo e oda so te ho ne brebeso but nipa no so abra bo aseye yo me ka se ne brebeso ena wo so a pa ka se wo so mu ani da na so sorry ena ka me be ba so Ghana we need to stand up ena na ka me be ba so fo ye wa ye ni bio ebrebeso me say mo de mo ye mpan fo na fo ye futu mo me yanko so anye nkakra se abone fo na ye o as a minister ye so ye so afo wa se wo so ye ni ya sa so ye sa ho sa som wo where your mind who na was also me na o de na as minister ba oba hanuma you see the number of people ye be so de akobode ono so kra de obedi onyan waje da obetime je da dwuma ho akwakosia no onko adwuma ma ne boss nko yi na di mp no hu hi o ye hwan obi abrebeso abotre me say abotre me de obo ya nsori amu bompa ye na me wadom no na me I pray for this country because my steady empany for mama na sa take lead no oh me say Emma okumentu e wo bonefo ne yedie ho me say o dia I'm telling nyame ka wa ha yi mo dachi e bia dachi na beba na ase nioma e dachi betimi ayo chena hwe bibia onyame nsem o wafia yo dabaako eye onyame ani so mfia pem eye onyankopon ani so dabaako pe one day memre da fo onwom o tue ontie one day ena mega se beba na senior no mu so na ko fo asa ewie o ka one day ya kan say John Kuma isi owe si oko de o ye no hwani ni se eye na ketia se nye na ketia hwani ni
ɛna meka sɛ enim sɛ obi kura bɛsua adeɛ afirim onipa kyerɛ n'adwen ɛwɔ nneɛma ho na onyankopɔn emom akyerɛ deɛ ɛyɛ nti onyankopɔn na ebu a ɔde atemmuo ɛne ɔfrɛ ne sɛn yes judgment ɛde ba wo biribiara yɛyɛ ho deɛ yɛyɛ wɔ ha yi yɛkyerɛ yɛ adwene sɛ baabi adeɛ no duru deɛ ɛdeɛ nim sɛ ɛnyɛ yie but onyankopɔn nso so sɛ ɔman no wamfrɛ ɔman wei so wobɛgu ɔman wei no bi so asoɔden bible kɔ na wura mu a ebu asoɔden enti adeɛ ɛsɛ woyɛ no woanyɛ a nyankopɔn tumi twe waso wɔ ho ɛna meka yi sɛ deɛ ɛsisi no nyinaa no nyɛ bibi foforɔ o there was a time a ɔfrɛ ne sɛn Israelfoɔ yi Israelfoɔ adaefoɔ yi a wɔn nso de ye ɛna wɔn akɔkɔ fa Saul baayɛ onyankopɔn sɛ Saul wɔ mmoa mo ɔmo sɛ ɔno ani ɛpɛ no ne ɛna ɔmo kɔ fa Saul de baayɛ ɛne nyankopɔn sɛ mate na Saul panihye wɔn mo ɛma wɔn ehunu sɛ ampa onyankopɔn yɛ ɔnokwafoɔ ɛne nti duru baabi nso so asɛ deɛ ɔka me no yɛ adwen onyankopɔn bɛhyɛ da panihye ɔman no yɛ yare ɛwɔ bible mu o sɛ onyankopɔn na menim da sɛ yɛwɔ spirit honhom bɔne a ɛno na ɛnyɛ honhom bɔne I don't want to use the word honhom bɔne but yɛwɔ honhom a ɛbɛtumi atete wɔ ɛfiri nyankopɔn nso nkyɛn ebi na tisi Saul so honhom a ɛno na ɛnyɛ honhom bɔne but onyankopɔn honhom a ɔde tete ɔde tigu Saul so onyankopɔn honhom a ɛno no tete nipa ɔma ne to Saul so afei ɛba saa no a na ɔpɛ David akyiri kwan sɛ David mma mɛbɔ sankuo na wɔntumi nna ɛka sɛ meni but Ghana no deɛ bɛto yɛ kwa deɛ ɛkyɛ wei because asotwe no ensuo nyakopɔn abɔ wo wano ma tɛnɛ deɛ bɛyɛ nsuo ebɛtumi aka sɛ deɛ ɔde fa yɛ ɔde kyerɛ yɛ asotwe because deɛ kwan ne da hɔ bia na ɔman no yɛ amfa hɔ isi a god yɛ daakye bia bɛboa mu motu ne nyinaa wotu ne nyinaa wo nsa sɛ wo sɛɛ no wo nsuo wo sɛɛ no eti deɛ daakye na wai daakye ne deɛ na ahwɛ daakye wɔ nyame nsɛm na ne obi bɛbu ho akonta ɛne ti mu yɛ nya botrem wɔn so obi nso hɔ no ɔno no ewi ase ɔteɛ sɛ ɔbro nsɛm gye mu hɔ sɛ heaven wɔ hɔ adwea ɔdwen nea meka nyina onim deɛ kɔ so kyɛ sɛ wɔn deɛ hia so wɔnya ne deɛ ɔpɛ no wɔnya ɔso owu no kɔ abro nsɛm gye mu ɛmfa ne ho deɛ meka nyina wo sɛ menka heaven ne hell bi asɛm mahyɛ da tiatamuo ne bibia mpanimfoɔ no a Yesu gu ɔmo so no ɔmo nka ɔmo asɛm na sɛ ɔmo ka ɔmo asɛm a bibiri na ɛbrɛ already no bibiri na ɛbrɛ asɛ bra wa so tua na wanya bibiri oh yes tua na wanya yɛ wa so tua ni wɔ ɔmo a wungu ansan yanso yɛ brɛ pa bibiri mpanimfoɔ no bibiri na ɛbrɛ obu hɔ no mu a aduro a wasɔre anɔpa yi ɛwɔ so wɔnom wanom baako koraa a obewu so o sika ɔde bɛtɔ eti si yɛ wo kai ɔnya sika tɔ ɔnom sɛ yɛ wo kai ɔga so ɔnom ɔbɛnom sɛ ɔnya sika na ɛno no koraa ɔbrɛ na yes that is brɛ yɛ obi so hɔ nom a wɔnyɛ bɔne biara o aduro yɛ ɔpani numi ɔno so yɛse wɔ no ɔno pudu ɔnya sika no akɔtɔ kidney ɛnkyɛ ahiafoɔ nyinaa saa ɛsikafoɔ nso sɛ wɔn nso nya bi nea wokan nso wɔn wɔ sika nea wokan asuafoɔ no nso bisa Yesu saa sɛ deɛ wabisa yi pɛpɛpɛpɛ sɛ na pani a yɛ so wɔ brɛ wɔn maduro nti a wɔ brɛ yi onye sika tɔ akɔdaa bi nso te baabi ɔno nso so akɔdaa ketekete bɔne bɛn ne wayɛ ɛna wanya kidney asaawa wo sɛ deɛ ho yadeɛ na adentia akwara ne na ayɛ bɔne ana efiri ne maame ana ne papa onyankopɔn ba Yesu asɛm ɔka kyerɛ ɔm sɛ sɛdeɛ onyankopɔn ani onyam bɛda adi ntia ɛyi mu yɛ fancy na
Yen twaso. Emfa. Yen fancy a neja. Yen twaso a haremo. Emfa ma ebusiafo. Enti mikromfo oman ni be yie. Mumi nya botre. Na oman ni be yie. Ba before mo be sori akono. Say afia me no na e kan na. Emrantie bi a yese asante achem dwaso. Empotemo ho. Obi wu ya omo kotam ni fun no. Ekosie omo yi firi adakam di si wo mo kon ho no. Emrantie me ensa ni nyina so yeso omawu. Okay. Okay. Ewiase bibi wo ho. Na wotimi tam fun. Ai. Adai. Ye omawu. Emrantie me ensa na yeso omo bo fun no abomo si wo mo kon ho no. Omo me ensa nyina. Omo nso wawu. We dey tete ho na ke tete asemi. Ebiasi ewie ebremu. Enu na migusu amene mo kasai. Yo. Se awireto wo onyankopon nsem. Na olu nyankopon na ni pem. Because tie die bia mo hunu no se ene ade na urade weja wo mo a omo gusu omo ye de omo ye ene omo sisi ye ni Yesu na omo nte ebia na sisi ye yi se obetoro omo so wire a ebe kan gusiani bia ma na be kan ono ezi oni asempa ebia na ebia obi wa no aka ne saa oni asempa na aka wa ebetumi kan gusiani bia ma na be kan nti onyankopon otwen bra obema wo na ya gifom afeso wo to na ahoma ne kikire a ntampe homa ai wo bible mu no omo tam de betwe sa ankrofo no a ubetimi agina wonan so etimi enya botre ma awurade emrante me ensa munyewu so oye okada boy so oye de ben amamre kwan so yemfa ne nto adaka mu ne yenko sie no enemrante aba ye mo kyem so empanifu aba nso ye nka oma sem webe enti musi ebe yeye and what come if enti the question is now we say abosum ne kun omo say de ne kun omo a say me say abosum no ana sa ahonhom no a enkemeko bisa say ohini ni kuronim empanimfu ni kuronim empanimfu e kan no mante na mante ya bom so abo say wa hihyi bia wiwi bia nani numpu etu ohunhwe e ma gbo fun abomo timi pagya fun na ahometi e de asimo kon ho e na mo woni ntwetwe den wo de we na fa ha uko Facebook da YouTube da we da ba bia be fa bia fun mo gu nani mu ase ofense kura obiwu a o ben ho kura usuru ena yeso mo miensa nyina so miensa na wu miensa na tam na si wo ko nwa esa kwasi asem we ni zase bulu we kwa esa bulu we kwa ko fabri ni esa ba bibi to banku no de wuya no so o ma se adaka no ayi da de sen na be na kura ko fo ade ena na resume ye nyabotre anu abu an mo sisi nyabotre adwuma ne dɔɔso ejese adwuma ne dɔɔso ahyɛse akosi mpanufo bia nya sisa de no gusu a na ɛsɛi ɛne yɛ hwɛ na de no ɛsɛ kɔ edebe yi erade nka yi na ɛtɛ no broni ni ɔma ne bia yesu ya broni bɛ na wahu sɛ ɔse obi yinsɛm troni nti wakɔta microphone abɛsi ni na ɔmo mpo efun no mpo so fun so mini ni baby e ko suya sa ade ne di free te free hio suatra ko na ye de suatra ni baby e ko suya ko mini e Ghana fo bibi fo de choto fista ya bro free di buy omo de to light one abrante bibi ni kwa de to na go abrante no ode auto fista no de buy ye no woni mi di entia dabi na ontwe atade nto ne to ase o ni di na e de saa ni di auto fista I think some of free Portugal. Okay. And obabe kochi ye. Na oni eto ni sisie. Ahumrofo ya na bibiri no omo to no omo sisi ni nyina aka bom. Aha. Enti o the belt no ebo ni sisi ya. Baby no de to no. Baby no de belt ne to no. Eho ni sisi. Ono ni sisi. Ni sisi no. Enti ye hunu se se watwetwe na atare na bofo but no o de ato ni sisi ya wabo belt ene ya no mfu hu bibini tibi to ni nakokom na belt no ebo ni nakokom na the boxer enti anya se eye ade ana oye
no address baby ana ni sisi wo no enti ode atare ne to no abɔ ne belt na gya ne nam ne baby enti nkrofo hunu a ela si auto festa like omo man fans go bibini enti say auto festa ne kire say twetwe atare ko enya sa auto festa ne abrantie ne din wei enti ebe yeni kire si ye tam bibia ne de akwa ye nkwan ye tam bibia ne de akwa ka banku na no in box say osafo fraud ya ni adaje di puso aso Veronica ntonjo ebeye safo ni nyina kwakwade atete ayi esie so se mpro ni atwi se ya broni won hye ohye na zo ya mahu broni on ne na mu omo hye botai ntia omo botai so omo weda no omo weda na no ozu aha omo weda no ya ni mu omo weda no onyitu otwe a one man so I say and again because of omo weda ni nti no said ya weda obeye adwuma wa ha no omo ho no ene omo weda ne system ni bibia afa oko Germany nsuo nche de ni ho sa because omo wo nsuo hu problem omo import nsuo di free nkrofo cruise no omo de akọ ho Germany even the modern day Germany class still omo nsuo issue okay nkrofo ye nyom ne be yi enti omo kra nsuo free baabi na omo de akọ ho that is why the alternative to nsuo ebeye eyi ensan omo no club ne sa na sefo and into obi a watena Germany bia ne pensa enye ne ese no omo pesa yenom liquor bi wine bi any sa anyoma no enti omo substitute nsuo no wet ensa no na no nche so kotena Germany a onso betena Ghana ha bisua nsa no ono onya nsuo anka onom nsa no yensu nsuo ye nya na yedi bi ya galamsey na osi o man we nyame nya ye bi onyame aye bi na Bible no kro no anso aka se so anipa bonefo bedi o man ne so a enipa e wo o man ni mu ne bre ene nipa e wo o man ni mu nso no bebre no adwene nya onyankopon tumi punish won with akandifo omo nso so adwene te so omo pepepe Jesus bia na punishment asotwe nya bibia asotwe because ya wanya die biem ye biem pa na nka ukra nyankopon kra dukwa se ke bi anokra se ebisa bibia o because bibia ye wo bi hwe abrofi bibia no mu die yeye UK for say omo kwasoro kra ya na mpa ibo no mu hunu se de omo bo no ombe da mo because we ka say ewurade ye twa kwanhia bia mu ye twa kwanhia UK ho akwanhia be na ko hu ekwan papa esi akwanhia no kwan ekwan papa ne ka nam so enye campo si train e kwhwe he enti ye twa kwanhia mu ye twa kwanhia mu ka say Jesus ye tutuo wo kwai no wo he fa UK tawa bra o leader no na dwene ni fie nti wonye ekwan so ati ase na wo bubble sam tuo sa ayede ene mi hu se ade tuntum bi sa Cape Coast kwan no so sa kwan ne kwa da besa na aka kufuo bas be mi ensa hwefom sofo ye tutuo chese o to bodie se wa sane ni woku no so watwio I was saying now from Kanka to Kanka. Oh, nya mesom na bibia oh. Edu be Nyankopon ya oti ase because ye bre. Pressure. Ye bre ti duru bia, edu be Nyankopon oti ase. Oh yes. Edu be Nyankopon oti ase. Ye bre o. Ye bre. Na bra ya adwuma. Ye bre. Me say Ghana no is aso for no, we say empire ya bo ade say nyame nya ya adwuma hu adwuma. Edu kwase ya busa bibia o. Wodi ye siamu bia mpa adwen no nya adwuma adwen na deda ni pedua ne bebre say no pa bo na Ghana hia o ye bibia ye hia hwe e de na obusa ebia no enioma ebo so god team edian de team ya bo obusa de timba be bo na bo mo ne di twam a eti bo ni pati bo hwa nipa be ye kwan hu na obi abewu
Nina ya de kope hu sika di o. Akwabra ni koton di. Okoton di na kasa sisi ye hia na wo ye nyansa. Chain no kra de bob kwa tu say grog say koku ni pasa de. Fan de hia say wo de aduru ba bi o de ko. Ana ye de ye ya. Ye ni yetimi soro ko abonten se ko bobosia. Ni e bi say se ye pebosia no sen ye say $3 billion. Na remittances say free in 4 countries so buy ye Ghana ha. Ya keka ni nyina bu mu ayenya 21 point something billion dollars. Te 3 billion na yesi akwakoye ni free mu. Aka sen. Afa ye bra bebu nkonta 21 point something billion no. De yetimi bu hu akonta 9 billion. Almost 12 billion dollars. Ayira. Ye jina mano ne nso so ye kwakokomo besia 3 billion dollars. Ayira ntinya ni pa 12 billion yesi ayira. Ubi se kwaku o se Ubi se fia ono so se na kofi na ono de ohun ba bi afa obi ani yete ho. Meanwhile omamu ni nyina nso ye de edin kwa kobo bosia 3 billion. Eda ya sunzu $12 billion. Enso so nipa bi achedi. Enti we osi nyankopo wontu ya woka. Amla ketia ni enso ye kura mu. Ebeba fie nyabotre. Munya botre mo oluman. Mesi munya botre mo oluman. Sisi aye bre kura che wo mo wo so munya marketia no. Wo ya mesi. Bre che wo mo. Ye nya botre mo oluman a. Ebre beso. Mami na mwase. But ejabo mami address we ayi. Okay. Asane chip compound no. Minim how wa mo service na se. Akwa mo de awo won. And now I had no in charge of and now your name, Mammy Asane Casa. Any me cram it tabanachi, one streaming line, control prices, and I was Jabba Mammy and Roku dream. Since I will go for Basada or Cassan. And those are the hour. Yes, minim how almost service in it here. The Oakland, yes, chip compound, yeah. Memphis mo to talk ya tu hu jato ye to ya omo ye no. Yes. Okay. Minimum service no. Time omo ye aduma no time omo pon. Ane biem mo bia nti omo tie o. Because media dem nim say health service yidie. Omo run 24/7 ana meboa. Ana so omo di chem ya o check company ya de mu pon. Ebi mu time omo. Yes. Chip for no enya se wo mo pon. But almost service no automatic closing time bia one ka someone said I say oh pon there but obe pon Samu yes chip compound there say anetie me pese me nya ho more education before say enti health in hihye no ho omo to say teaching hwan no from teaching no normal about regional hospitals regional hospitals no I think say ase no more polytechnics. Okay. From there no more ba no more ba hospitals what district no enti from the hospitals what district no near where no na se no health center enti your health center and your chip compound chip compound I don't know the whole first aid nyama no me dey ma and inti yana because of the nature of my human inti no omo do omo mpon emremu no omo mpon but the nature of said the service in it here no edura nwumira obi ekura timi e hye na adwum say obi sa abrede omo pon abo chip compound obi sa abrede omo pon onipa no aka won adwum no the share omachire ha no this abrede omo pon nti sa na da ya dwen mu but emremu ni de ngosen ka health center de epon this is obi adwene mu a but ese ya dwen so sa abrede omo pon sa abrede ena 2 eya no omo nonso more until community nursing ni owo ogu on mo nipa ba akope oje awo ofa ha osin ha na no ayi ba ku bia na manager kan say yesi kuro bi wo ofo ase ayire bi ho ba bi yesi nkrofo wo ho ne ayare na nurse ni na aka no so ye ba akope nurse ni ba akope o na kuro mu ofo no ayare a na ye wi aba ohwe ni wi ba ono nko a yesi enwumre mu ho ba bi na ono so pa ba bi fa ye ogiani ja awom anzo be fa ho kra ono so giani ja awom
but agents are not yet. Obe come na nipa ba akope. Why adwuma fitiano pa be pem anwumre. Obe kope na be afa. What we need to do ne say ye employ nkrofo bibiri. Nkrofo nso wo fie omu nya adwuma nya. Fie. Wo bit me fie a wa wie 4 years ni. Membu boy. Nkrofo wo fie. Fofo bebre. Ade ne agye. Bebre wo fie. Nkrofo wo fie. Minim from 2019 or 2020. Ebe pem ene wo mu gufie. Ena anu yi a yesi atua wo mo. Alawa de ama wo me ndra mahu so masan de ayi bia sende me say yenka ho asem ma wo. Se alawa no ye yesi yentua no. Omutuatua 3 months ni 2 months ni 5 months na eno ano no. Obi ko school alawa wa anyi bi da wawie otifie ne. Ashim. Nani aye die. Na de o mu kra ne nsankai wa wawie a ukotena ofi na wo be fe. Enti omo de no ya na wenya bo check akra de ama wo. Omo ye omo afamu de. Because asene hanumi it's not a cheap compound but in charge no buy na dwuma de on boy ye ne mo wo ye ye abo sisi o ma pijam so nti wo so ko ne de sha won sa e wo so so tumi ye wa fam de kofi eye won ko a wo ya kodure he wo se me se ye won ko a mo no so mo ye ba bi a me ensa hwe adwuma ne den wo kwa anopa nti wo de emfa ne se wo ye me ensa oba akwa anopa wapon awia ofofora be fa afiri ho ono so akọ e de akosi anwumre the next person asan baba be fa. What if cases no eba boroso eba 2 3 4 5 6 sene na nsen entontum tuntumi nti aboabo hayase ade omutimi record enipa 50 every day bi enipa ayare aba ho ye 50 na se onipa ba akopɛ na o duty a obetimi obo untimi but no na be mo agina so am request say da bia wo ko mo kan say da mo nipa ne ba o request ya ko form we he o say o request ni form we he say be fa bi mo adwuma every he eti emuzi ebeye eye fancy abusi ya me da say na ye na ne ho emra nyankopɔ ya adom ye ne NPP for ochena mom ochena nyankopɔ ya adom a NPP at 2 p.m. Ewa Jubilee Park no wo mo be pa Dr. Matthew Puku Prempe ho ntoma de akire Ghana eni wiase nyina ye be di akire na afa de be koso no so di mu amane bo e de amamo ma ye nyina we so na ye na ne ye homra adwo we just many who dance and adwo man for bro pa me tire hunchu capsules abada why maka na be kaya ni hunchu capsules e wo hon mo a entire ma prostate enye kese me hawo o man for amodun so tentem mo amodun so so a ne mo ye mo ya anase mo ntimi nyon so kra bodun so so ne mo hihye no obo ana dun so no kra mo apan bienu na ya bese no ho obi so hon mo a dun so de tenten wan kan ho kra no ya dun so gu no ho ebi so dun so no kra twetwesi sa man hunu woni mo nyina ehu muaye ene hunchu capsules me nia no ma ya man hunu ba ko ye fichi kro mu nsam na me sei araba bazen pills aje me pa enti me forma mo sa wo kwa fichira wa yase timi hwe usa na wo hometi etoda bia emoja nitimi bapi dodo ana kwase bia na twitwasi ebi so kwa dia emakura emoja nitimi ni mu afusa ne yie etoda wo kwakura mpo no sa no ho kani behia wo enu ne afichikuro mo ha wo kaye ni nyina eho adro ani araba bazen pills araba bazen ena bema wa your best man na opese wo ye no odan ko LB Amuafo na twumesi Kennedy Drug Store Well Green Pharmacy Mama Doris wa Asenfosu Francis Mesa wa Asenfosu Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Dobembra kwa anebutu afre kurumpe fu 0504 906665 and 0545 906665. Hey, Efia, me watch papa. Bra, nansen yade a me yade ye. Enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea. Anka sabre adibone. Adu me na ka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo ni paduam gyan na so yie. Na senya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hie mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de awi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufo ana akoda woni mfrinhia edu de adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia woton no
aduro ahodo. Kumi Herbal Tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no e wo 0248 716402 0248 716402 and 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbal Tea ana eye immune system support. FDA age edwedie nkratwe atum. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia ya da asese atwen yen sima enum ena abo apa anopa no nkro ho maache eno ni dwumadie no edin ofremi obuoba ofori amanfo ya da so ate eye enkonya kasie mu ayedi dwumadie no ho chiamen ede amawo na mame sanka obiom se enene da BEC ensohwe ne kyro no hyase BEC nsohwe ne kyro no hyase ene na omo ede akwa akosi ene na awotwe ene nti yebesre na empanimfo ne titiriw ni awofo eduru sabre ya awofo mokra mo de titiriw we ya no nkono abo de na kyese omo hyase kra dada omo mu nyan hyase na kakra bi na omo hye omo de ase waye kefo de nkrata ba abonten yakenkan bibiri no ade amawo afutu a MPs ni bi nso ede ama no eno nso yakenkan bibiri no ede amawo empanimfo bibiri no anso guso a omo etufo na afutuo ne kase paa no eya awofo odi ese wo ba no na braba a obo mfa wo ho kra no a na awotwe we die mana brabo ne mfa wo ho why mana brabo mfa wo ho make sure say na taade ne mpaboa ne books ne pen ne pencil ade bia e be kan ho a e be boa no ama nso hwe ne kyero no aye kama no ye be sere mo monhwe na monye ne sanfa ma mo ma no ye be kwa homa no so na ye ne owura Gapson Kofi Raphael or your secretary Edima National Council of Parent Teacher Association of Ghana ye ne nkonko twetwe enkomo opani otime nkan kan FM suni ma che the most chasson could the moment for future awful yamba more alcohol be na umpumba kodie ye de radia si anopa de e ba wo nchen a enkomo no emi se wankasa kra wetiani dada ye ma no enne any day di kan a omo wo GHS ne kwakọchro BC ensohwe de di nkan afi bi eduru sei a eya awofo muso musen ekwenya me so koma ese yene acheche for ene for my Ghana because of my Ghana buying ene opia sabe addition some eda na koma so omaboa ama sabe yenkoda yi etima de bi so mo ka ko so bi exam Sunday one na immigration ko ede mai na ena me say nke yamba no awbo maboa no is the time mo ka ko kanu to ka me say justify inclusion mo ka ko to no mo yi ama sabe obi en say yenkoda no say no so ade a obi na present na for body staff akọ secondary school enti eduru sabre no a eya na obi yo wofo a eniama bensa na wo so woye e de boa ne ba wo kwakọchro nso he bi no mo ya de also don't we can you don't have time by each and by each do CCS and PGHS ne kono special books for more your book kapa or kwara ho extra classes media support e do ne chi ejiane akoma obo ma ko school the books are also na so e dey end up awfo no ye nikum ye ma no ho adie bi e be ma ye mbada achai ka be a chen die no ya awfo de ye mfam bi agro kwa nti preparations in a just try the conclusion inadequate preparations is for performance our kikano the one we year a master together because on the train you na abana be so afi ma ba no nya papa nti awfo the secret responsible parents and family so they do na ma you ni eko
akɔra no adesua ho ɛbɛ mɔden sɛ mobɛ pie sa ɔmo nya akɔdwo na ɔmo mfa ɔmo time ɛnyɛ no ɔmo bi a ɛsɛ ne mfa so ɔbɛbɔ mɔden asua adeɛ na ɔbɛtumi akɔ akɔtwerɛ example ɛna no wayek wɔn mo pani ɔno na ɔkasa de ma wɔn mo ɛne nsɛmtwerɛfoɔ ne yɛhyia yɛ a na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm de akyerɛ yɛn ahead of ɛnɛ nsɔhwɛ a wɔn ba bɛkyerɛ yi na nsɛm a no wɔka no sɛ duru baabi a wɔn maake nsɔhwɛ no a wobɛkɔ akɔ bie ɛyɛ ansa sheet ne mu no na sika bi hyɛ mu obi wɔ nso a no atwerɛ ne maame ne papa ana obi ɔbɛn no atwerɛ ne number de ahyɛ mu sɛ frɛ no ɔbɛpɛ biribi kakra de ama wo na nso so waboa me ade na awofoɔ mo yɛ saa no kwa de fie bi ama nso wo ana ameboa man kan yi bi ama nso wo mu nya sɛ nipa bia no obi abɛdi mbra so nti sɛ de awofoɔ na yɛ kan wa yɛ kɔfisɛ so mo yɛ awofoɔ nti sɛ mo yɛ awofoɔ nti sɛ de bo yɛ regulator ɛnyɛ sɛ no ansɛ wo je kwase pepa no sɛ akwa na tro yi wa je kwase pepa no de akwa kɔfɛ sɛ wo hwem sɛ de akwa na tro kwase pepa no ya de du mo a ɛnyɛ no kwan sɛ wo tini eyi firi ho na twa akwa na tro so na next time na no wo no sɛ mo anyɛ saa de nti saa ti boy ya is for so the kind of people are more fast in relations so no so kaka because there is also found man so indiscipline as a nation in my practice are coming at the form and that kind of basically are kind of for it didn't kind of for the yeah my thing is not there I'm a double mind now we are seeing now they're coming here for more where to one kind of for count it is down the end of the idea so the why for car that's your tree and manifold the two are for the two be are so the all fires and all for will be ending okay ɛne na ye jawa ama wakɔyi ye bɛgye wadwen kyerɛ de afa akatua nsɛm a ɛwɔ sɛ aban no ɛde ɛma wayekefoɔ as we speak deɛ wayekefoɔ no ankasa agye atum sɛ bɛsɛ 55 million Ghana cedis deɛ ɛkɔ ne mum ɛka no nenam somewhere 98 million a ibi kura san gu akyire den na wobɛka kyerɛ aban because ahyɛaseɛ no wayekefoɔ bɛka sɛ wɔn nsa nka sika no a ɛnsɔhwɛ no twerɛ kora ɛma so ntɛnɛ yi sɛ wayekefoɔ ate aseɛ na wɔn sɛ yɛ mma no yɛnkɔnkɔ twerɛ na akyire wɔn agye wɔn sika de afiri aban hɔ a asɛm bɛn na wɔka kyerɛ aban no ebi ka mɛda aban ase mɛda wayekefoɔ so ase na mɛda parliamentary select committee on education ɛne yɛ ankasa wɔkɔ kuo no so mɛda mpanyinfo so ase saa kyɛ no atie no opinion ɔtedaeɛ obi na ɔtedaeɛ yɛn nyinaa sɛde yɛka sɛ na aban hu sɛ ebi ɛfɛ kɔ no yɛkɔ na abaakye no ɛyɛ ɔmode atwe no kyapele bi abaakye ma yɛhu sɛ sɛde wɔ abadaeɛ nti wɔntoma ntwa no nyinaa sɛ wɔtumi twa bɛyɛ 50% a wɔyɛ sɛ bi sɛ saa ka no a aban atia no ɛbɛtumi aboa ma ɔmɔtumi de ayɛ exam to na deɛ ɛka nyinaa no sɛ ma aban a maka no a ɛwɔ hɔ no aka no ɛnkɔka hɔ nti ɛyɛka sɛ wasi so sɛ ɛba wasi ho nsɛm so so a yɛte sɛ ka ɛba hɔ no nyɛ kaketewa yɛbɛsɛ aban sɛ wofiri ho ni na ɔnyɛ n'asɛdeɛ na saa nnɔma yi no time to tune on from a moment. I'm not saying the psychological trauma people are going to anyone be sharing on spare more quality as a program. The best about it, I said, it's a piano. May I know how to say to now, every month I will come away from Yakapa and Yababa into national exams. All right, Gabson Kofi Raphael, and I pay Yadasi Papa Power Brain Wadaji. Aristotle, a very famous quote, or say we are what we repeatedly do. Excellence, therefore, is not an act, but a habit. The best answer I say, no more much you do the breathing, and none of Muka culture and other purpose. The Makamuka Makaman 2 million. 4 million be a phobia, 4 million be to Bonnie be at the moment, and how ever is documented. The best to be out for us, I don't want to know you. And that's the 2 car. All right, yeah, that's a papa near future of the Amaya Mano. Yeah, that's it. Ura Gabson Kofi Raphael, your secretary, Edima National Council of Parent Teacher Association of Ghana, any quarter chain and Komono. Wadarama also sober to me now, what the wide drinks ready a bash show in so via normal SMS and I say WhatsApp message or the befa. 05338989
0533898915. What if I want to buy a na yet to me I can kind of come at the amount. A glorious happy birthday going out to you, Nicholas Moka. Nicholas Moka, a colleague journalist, a host to morning show at Chimansa FM. So happy birthday, bro. Live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. Nicholas Moka, you are a brother. Eradinka Jubilee Hospital sa no pay me kan kire say empomuden ho nkomo ne de wo mo ho no mo ana wo se wo de fa no mo hwe na omudi ho djuma e de ma o pa pomuden egina ne nan so na wo de bi akoye wadjuma wo de bi akobo obra na wakopesika e de aba betu fie abeto pono so ama obi atimi anya bi adi a Jubilee e na ye kanfo e de ama wo se bra no mo hwe wo na enya pomuden mapa a wo betimi de adi djuma hodo a wo pese wodie enyina. Almost services in a dozen. A fridge na hone jaya resade ye je wato ho pharmacy, antenatal, postnatal, hwan yesi ekeka bibre. Theater nyina ekoso ho no mo a ombetumi ahwe no maboa lab no so test no omugusu omo ye ne kama pa. Me pa cho ya na wa me de ani a kire ho no matumi aboa odan aboabo Amantra bridge no so na obi hunu wo mo gi insurance aban de na nkrankran de 024457 5799 and a 0241784645. Yen frɛ wo mo sa na number no eso. Afi ye free ho no mo a Yesumo Herbal Center or the Kumi Herbal Tea ne dia ba Kumi Herbal Tea ne boa wo am wanya apomuden mapa. Ebe boost we immune system na am wanya hoden me dofo wetimi abo adwuma bone wadre pa. Kumi Herbal Tea no unya no pa na ode kakra atunsuom na wabobɔ ne kama na afei anwumre waye wadwuma nyina wi a wo ba beda no so no waye ne saa pepepe ebe mu ahoɔden pa yɛbɛkɔ ahoma ne so na yɛne yɛ maame onimunyamfo Victoria Adu akɔtwetwe enkomo kane MCE de ma Bremu Central Municipal Assembly ene BCE emofra no akɔkyerɛ uyi sɛ yɛ maame ba bɛyɛ aban awura ɛwɔ yɛ mansini mu a wasan so aba bɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa panyini ne yɛmofrɛ no headmaster no anaasɛ headmistress no waba bɛyɛ bi ɛno akyi nso yɛba ne nwoma sua a ɛno ara ho nimdeɛ ɛna wagye a abere bia nwoma sua ho nkɔmmɔ bɛba ne deɛ o kan na yi ne firi mu enye yi yɛkɔ ahoma no so ne yɛ ne yɛ maame akɔtwetwe ho nkɔmmɔ maame anɔpa yi umpo mbɔkɔ deɛ yɛ de awurade ase paa nyame adom yɛn nso so yɛ ho yɛ saa megyiri sɛ me papa nso ho yɛ yɛ de awurade ase anɔpa deɛ yɛbaa yɛ a BECE nsɔhwɛ na ansa koraa na abɛba so no mɛgye di sɛ mu fie deɛ na ɛhɔ tena bɛyɛ den paa because me papa yɛ teacher ni ɛna me maame nso yɛ teacher ni na me ne hwan sɛ me nsua deɛ sɛ na efie hɔ asetena teɛ yɛnokora na ɔbɛɛma no deɛ ɔno sukuu ne na ade kyerɛ mu no mostly ne ɔwɔ akwantuo yɛwie training foforɔ no ɛba a wokyɛ no na ɔbɛkyerɛ adeɛ wɔ aboabo area bepɔ yi so saa de ne sukuu no wɔ bepɔ yi a yɛdi ɛhɔ na sukuu no wɔ ɛnyame yɛ adom a bɛbɛyɛ assembly member no nsuo bi ɛtɔ yɛ me adan no so pa yɛ me ebubu yɛ no ɛna nyame ɛnam yɛ so ɛma yɛbɛsi deɛ yɛsi no wɔ fam hɔ yɛ a ɛnɛ yi ayɛ president DHS no nti deɛ aka no deɛ ɔno no kɔ university owie no kɔkɔtoa so yɛme kɔ training college ɛwɔ Inche Teachers Training College nti hɔ na no wɔ a na me mmom deɛ ɔdan high president voice 18 years and I call Old Town Prezi, ne Fred Prezi mix. I want to smoke with 4 years. And I'm a bar rich, so 1 year. And they headmistress. Into one of my headmistress, a teacher, and they are one of the best starting years. They did 1 year. And Sunday, you near about El Shaddai. And my wants to show me baby, and I may have the more pajama, the cocoa year, mentioning a rubber, a beginning of my mind.
Ejani na Sebi womo nim dra na me wo ade kire mu no free crazy boys ya no school so amabobo su nya wuti mu se bibi ebedu ho no kwada no ane wo ho na chechirefo no ni yakoya ho bidie mu no esa se me ma ba ma ho bidie mu ni ntim ni se de do no aso ba ho bidie on beka se na yenfa eni agro eni abre ebu asa de oba tabi wo ho ma one cry when you send the banner for grew to a cultural survey. And now, quite a cry, I want to see anything. When you measure a for you, no one that this won't film quadano. Then can send me bar rage 1 year, no. That year, no, and I may I don't mark. Not by a dorm calling 100%. Deny. Yan, I just said, my thing, need to for any idea. Nti nkwadaa no je ja homo dia obeye de ope na nhwehwe no ya wofo ni akyerɛkyerɛfo sɛ de aban afa ɛho ka ma yɛ kanye kwa no mutua ka ubetua registration ubetua mock ubetua we nhwehwe ni nyinaa mu na abata no ɛbɔ wɔn homɔden etua ma akyerɛkyerɛfo nso so etimi ɛboa wɔn yɛ ɛtwa ɛnɛ nhwehwe mu gusu na nkwadaa na aba no paaworo Omo pagro any TV hwɛ sa omo phone sunia mane ma no e ma nkwala no ntimi enye serious teacher for ni omo yo ma famu die that's so no nkwada no famu no die e sa de wo bi sai the teacher for mienu efie na se wo akwada kro abono nso na wo pia kwani ani nkwa na gate na no omo mu no fie ha se ni die na gate na nso ntimi pie kwai ko baba ya fon ya tu na wa so tra obedi ji ansakura na okra hi po usuro po ubi entina me mani na o ma ya obeka so ma ya boti nesa boti yese o mo breye ho ase esuro ti no kre edu abre ti se ya no kwasem anopai me ka obi nyini ami sore no me don konifa mi dina mu bompa ya di man kwadai jese obi wo no mu a wo hwe ba bi a wo fi pa kura bi ase a wo benanti akwansinim ansa no watia be pie kuro ketwa ba akoso a o ma be fa ka kura e di abakuro kasiem abetwo mo sore na utimi te ehu ene yare akura timi bo wo mo ehu na achi na afekwa dia wo hwan kwa no na ehu onti ne wefi ebo mpaye ma wo mo anu asoso asofo gina mu ma sore ma no gina mu bo mpaye di ma na anopen so mete se information service wo se hiu wo bi so bo mpaye kaya wo fo ne kwada no ye di ma wo no kure ye ni ama wo mo ni ye dachi mo frɛ ni ye dachi mpanifo nde ye di atwam ne ko wo mo so na eba nti ni sakoda no JHS no aya stepping stone tese wo gina so no wahuri enti utimi twa na utwa ni yi wo mo tie be ma school die na so no utwa na twa ni yi a unya wo suku a wo pɛ de wo select ye unya oho na de ko da bia no mo ye na sada de wo fa ho no mo a wo suku a wo choose ye obenya ye hwa akoda no modern but selection of schools ni nyina na ka ho ni nyina aboa ama kwara ndu afra wo fura mo mra ne nfa ye tiri mo ne ye hwe ba bi akoda no o choose ye ba boa no a oni adaje a wo ba du wo kra so ko kan che parent wo no awa ba no cho churo bi agu paper so enso ye de emra toto ho eye ya ne de boa nkwada eti bebre ti menye o suku a me dru ho ma me kan che me ko esa da ne me nyam suku a be ti no ye so modern bo ani ba bi a wo betime de a pa che bi akodu a be fa okay all right eti ya bre ye ndey so ye dru shi nya ye kan se one more effort from echo one share ye lot kwan ho one so e dey shine echo teacher for ni bo one bo nkwada no me ye organize car near the almost what they call exam center ho enne ametna fie ntira kenne kamene MP ye be call rounds any education and director ye be call school sunum akoso obun kran ube free center we be abegu center for no mo wura dem ehye ma ye be sima be enu
ne a ne nkwadaa no kasa ne a hye wɔ mu nkuran ne a deɛ ho soso ayɛ nhwɛsoɔ de ama wɔn sɛ monhwɛ mmaa yɛtete mu a yɛtete nkonnwa so sei a ɛne yɛde yɛyɛ nyame adom ɛna yɛbɛyɛ sei nti wo so woyerɛ wo ho a wobɛyɛ aboro so wobɛyɛ ama akyera na yɛhyɛ wɔ mu nkuran saa na wɔn ani agye na wɔn ayerɛ wɔn ho na wɔn tuo nti deɛ meka no sɛ awofoɔ mpanin si etire nte a ɛnya kyɛ so a sɛ nso si ebu ne sɛn yi omi deɛ me de yɛsɛ etire nyante ya no yɛnyɛ ngyae akyekyɛ soa we ba no abɛyɛ ne deɛ ne wi aba no abɛyɛ ne deɛ saa yo ɛne yɛtwa ne tia yɛ ne saa yo ɛnso so wohwɛ etire nte yɛ nya kyɛ so a no kyɛ sɛ kyɛ so etire ne yɛde sɛ yɛn fɛ ɛyɛ saa pɛpɛpɛ yɛde sɛ etire nti sɛ okuta bɛsɛ kyɛ nko ara de a ɛsɛ ohun sɛ wotiri wɔ hɔ de a ɛso na mbɛso a yo yɛakye nea yɛka ne sɛ awofoɔ mo maa yɛ mpaaba ɛmfa ho ne deɛ nkwalaa no su ne ne ban ɛteɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛmaayewa o mmaamua o wɔn biu saa bea na wɔn aso a wɔn mɛn ɔho wɔn de wɔn aso ayɛ wɔn mɛn ɛnti asobrakyeɛ ɛkwalaa no wɔyɛ ahobrɛaseɛ koraa na fofam wɔde ne ho abɔ wɔn na wɔn nso so ɛresua ɛmmoa yɛsrɛ wɔn mokɔ sɛntɛs no a wɔn nye kɔm wɔn ne nhyehyɛeɛ so na afei nso so bere a yɛde ama wɔn no wɔn ne so bi hɔ bɛbi hɔ na afei na yɛabɔ dɔn na wɔn kɔ dan mu no afei na obi di mirika so wɔkɔhyɛ ahia o so wɔkɔhyɛ ahia afei na no wɔba woyɛ saa na aba ne yɛteatea wɔ kakra bi pa na wɔadwene abɔ afra na afei nso so attention aba wo so because yɛ suspect sɛ wɔkɔyɛ biribi ti biribi wɔ ho nti ani wɔ ho saa yɛsrɛ wɔn wonni wona woteɛ sɛ wɔnyɛ wapo apɔ korɔ na wɔanya no nko afa ɛmfɛ nkɔsae wo nuanom ɛbea nkɔtwa obi krakyɛ ɛma obi nkonkonya ama apɔ ho nti obi wɔ kora wɔnsua deɛ ɔsea yɛbɛboa yɛ ɛnna wo tikya ni kora bɛkɔ akɔboa akɔlafoɔ no yɛkye wa wɔamu wo nya mu mmirika gye sɛ nkuruma na ade bɛfa mu kɔ a wo ho anyɛ ha neɛ danta wasene mu ma so ɔmo na woboa wɔ bi aboa no berɛ a wɔwɔ sukuu mu na nyɛ berɛ a woakyerɛ deɛ ɔbɛkyerɛ no awie na wɔkɔkyerɛ hɔ no mo ne asɔ na pɛ ɛhɔ na wosan sɛ mekɔboa no woboa a boa no nkyɛm menyɛ nnɛ na nkwalaa nso so moanyi mmere sɛ mobɛsua adeɛ woyere so woboro nsuo nkyɛm a ɛna w'ani ɛyɛ kɔkɔɔ nti bi a mowɔ sukuu mu deɛ yɛkyerɛ ɔmo wɔmu nsua saa bere a yɛkasa yi wɔn no ɛwɔ classroom wɔn asate ɛbere yi wohwɛ a wɔn asate koraa yɛ wɔn yɛ ayɛ ɛfa a ebi kan nti ɛsrɛ wɔn ba abaatan mu ntu wɔn fo hwɛ sɛ akwadaa no ebere sɛ so wɔbɛda wɔwɔ ba stage so a wokɔ classroom hɔ anaasɛ exam center a wɔbɔ sɛ ɔte hɔ na awɔ akɔ mu na ɛnɛ ntontom nso abɛ wɔn so awew wɔahwɛ yie afei nso ɔbɛn kora ntumi nturo na malaria de ne ho agye yɛsrɛ wɔn na bere ano wɔnya ahoɔden foforɔ na deɛ ɛsɛ so ɔkɔyɛ ɔmo mɛhu biara deɛ ɔmo akyerɛ wɔn sukuu no ɛno ara bi ma ɔkɔ amokɔ yie no the same thing na bɛkɔ akɔkɔ hyia only sɛ figures no math sɛ figures no ɛbɛsesa wofa science a ɛyɛ figures no anaasɛ diagram no ɛbɛyɛ yi ɛyɛ the same thing yɛfa mo kyɛw kwadaa no yɛmmɔ mpa yɛ ma wɔn na wɔn ɛyɛ yi a wɔn de bɛboa abusua wɔde boa ne ho wɔn mɛtenatena ase nkɔka sɛ mɛnyɛ sukuu ɛna mɛyɛ sei na n'ani nkɔnkɔbiri wɔ bi wosu no wɔ deɛ kakra na mɛde bɛdɔm wɔn wososo wɔde bɛnante abɔbra sɛbi wɔanto aso mpo a wɔanya nimdi a wosu bɛtumi de esua saa na etu a ade abɔ wɔ bra nti yɛbɔ mpa yɛ ma wɔ. All right. Mama yɛbɛda ase paa yɛbɛda ase na ɛwɔ sɛ mehyɛ da pɛ bere na yɛne wohyia 101 ɛfiri bere a wobɛɛ fie yi wonhyɛ da nkɔ radio akwantuo biaa ɛwɔ sɛ woba me didi kan woma ha nso ama akɔ ama nkɔ baabiaa eti arɔpɛ yɛda ase alright yɛda ase papaapa bye bye abusua yɛne yɛ maame Victoria Adu pepra ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ kane aban awura wɔ Brem Central Municipal
assembly mensini mu ɛne ne kokɔbɔ nkɔmɔ no ansa na yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne na kɔdi nkɔmɔ na migusu America Kumi Herbal Tea no ɛho asɛm de akyerɛ wo sɛ wɔn boa papa ne ntima sanka bi nem wow na na twumasi amoafo ɔkyiniba Kennedy wɛnum nyina wokɔ ɔdana ha wobɛnya bi sanso na wokɔ Suedro a bra jo bra yaw bosome wokɔ hɔ nso so ɛno nso so unsa betumi aka bi wɔ hɔ wɔfa yaw ɛna bra Mike ɔmo nyina wakyea ase kɛdi nso yɛ kɔkɔku amu ahɔ na watumi aboa yɛn mepatwɔ yɛn frɛ Dr. Paul Kumi Minta ɛwɔ 0248716402 0248716402 and 0503785656 o fresh number we your beboa ODI Electronics ne de yaka ho asɛm akyerɛ wo a twero number yi 0539 500514 0539 500514 o fresh number no a ODI Electronics a Odi Media Network ne de baaye no obetumi aboa wo na wa mania wo pɛ bia enkwantanum MTTD police no service no yene wo mudi enmu hwɛ wo nkwantanum ha 0539500514 o fresh number no a omo beje wo so na ne wo pɛ bia no ode ama wo maka kyerɛ wo sɛ dia wo pɛ no wo din sɛ Nasco sɛ wo TV ɛyɛ ofrɛ ne sɛ Zara brand na wo pa ni nyina wo ba wo nsa betumi aka bi ɛwɔ yɛn hɔ Afrakoma Community Hospital enso so boa ma yapomudin agina ne nan so pa Afrakoma sɛ yɛn kan kyerɛ wo sɛ woni mu bi ɛtwo tete no a wo de ne ba hɔ no mu amasaman ɛne wo mo wɔ uduru amasaman ɛyɛ Olympic Stadium no a wo so wo mu sie bɛyɛ yi kwamponten abrɛ so bɛpem saa abrɛ da so tete ho no mpaakyɛw wokɔ a taxi rank wɔ hɔ wofa taxi no a bisa taxi driver no ɛwɔ taxi rank hɔ sɛ wokɔ Afrakoma Community Hospital ɔde wobɛkɔ ana ɔse you sɛ ɔfa area hɔ nkwan deɛ ɔde wobɛkɔ udim obi ɛtwo tete no ɛno nso woba hɔ no mo ɛbɛhwɛ ne aboa no 0597005963 0597005963 ofrɛ we ɛyɛ number we ya yɛbɛgye wo so yɛnkɔ ahoma no so na yɛne owura Samuel Amoa ɔyɛ Deputy Communications Director ɛde ma GPRTU yɛne ɔpanin nkɔtwetwe nkɔmɔ yɛwura wote yɛn kan FM so ni maakye umpo mbɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ anɔpɛ deɛ ɛnan no na yɛne nkurɔfoɔ bi adrabafoɔ bi ɔmo wɔ adabraka circle hɔ no yɛne ɔmo kɔtwetwe nkɔmɔ no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo srɛ mo na mo mpagya ahyɛntuaboɔ ne mu nkɔ ɔha mu abupan edu ɛmfa ma wɔ mo yɛte yɛyɛ mo hye yɛn because yɛyɛ wɔ akyem ɔdan ha yi yɛ ba ha no na lɔre fɛ no yɛntua ne saa na nneɛma nyinaa sesa aduru 60 Ghana cedis ebi tua 62 Ghana cedis ansa na yɛbɛba nkran ɛno koraa yɛte ho a yɛka ho asɛm a yɛnwie yɛ a mo se mo san pa akatua ntomu biom saa sun wei na bɛduru manimu a na mo bɛ na motu afa ho yo menia ma menna wase na menchia watie fo na ko ye wo nyina no sɛ last week yɛkɔ 11 Kaduna Delegate Conference a yɛkɔyi yɛ mpanimfo a mbɛhwɛ kuo no so for the next 4 years na jumadi shati on the 3rd July no ema yede and on the 5th July na ile jumadi na yete no mframo mu sɛ minemu sɛ ebi sɛ ɔmo beto cash ntiabo mo ha mu nchichiri bi yɛbra yɛte sankre ya na yɛse dabi anja bi eba na ahyɛnka dwuma ɛne sɛ yɛnto cash ntiabo ma UPR yɛn ɛna yɛtu ho anamɔ yɛsi nkonya na kyerɛ yɛhwɛ yɛn tutue nyinaa enti no mu no yɛdɔ asukɔ no na yɛse dabi yɛse yɛde krata ba abɔnten na yɛde timamufo ɛkasa ne yɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu kyerɛ timamufo ne ahyɛnkafoɔ nso a ɔmo nso ɛwɔ abɔnten ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi amfa ne pɛ nkɔto ahyɛntuaboɔ mu nti ɛma yɛde krata ba abɔnten a yɛkyerɛ ahyɛnkafoɔ a ɔwɔ Ghana nyinaa sɛ adwebrɛ o obi ampekere ne ho nkɔto ahyɛntuaboɔ mu ɛsɛ ɛbɛdi sɛ adwuma yi a yɛa ne yɛwɔ committee bi a ɔmokɔyɛ nhwehwɛmu ɛhwɛ sɛ ɛdu mpɛmpɛn so ɛsɛ sɛ yɛto ahyɛntuaboɔ mu anse yɛdi sɛ adwuma no committee no sɛ ɔmo nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ɛnni saa mpɛmpɛn so no nti na ɛnsɛ sɛ yɛto ahyɛntuaboɔ mu sesi a nti yɛfa saa akonnwa no so a ne yɛde kyerɛ ahyɛnkafoɔ nyinaa nso ma obiara mfa ne pɛ nkɔto ahyɛntuaboɔ mu na afei apɛsenjafoɔ nso no ɔmo nka ɔmo komanta ɔmo yam sɛ biribi na sɛ bi a ɔmo te sɛ obi tum anaasɛ obi gye bufoɔ foforɔ bi a na ntɛmpa na ɔma ma yɛaso ate sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhwɛ na yɛatenetene nneɛma
In the other stance now, you're near crowd, you're more phobia, near team phobia, a better as into a bomordo, you who say fang bonnet to get Moka Cradi, and so no, Nadia Baby to as into a boom. Okay, inti sa 10% na na mo from mo no mo nhye da nwe ho sa on. Debi she bia ma bonten sa say better 10%. Enti we ya ma kwakoto abakoyi mpanimfu na odi bre no asesa na. Oh, me di bre no asesa me say last 4 years yekoshia ewo Kumasi Tech ma yebeyi mpanimfu mo da ku na no. Sabra me no kase sampanimfo na yesankushia ewo Pentecost Convention Center Millennium City na yesandi tumi na sanche sampanimfo na nsedium na wo GPRT mu no positions aya yeto so aba national chairman, national vice chairman, general secretary, deputy general secretary in charge of administration, deputy general secretary in charge of operations, first treasurer and a second treasurer. These are the positions almost so aba. Me jina bia no deputy PR in the MZ ni jina na me fast akonye so na me mpeni mfoyi se me fast da kese pa emfa mo mangana me kira na ye kendini national chairman na nani makubrisiama e ba na national vice chairman so brother Emmanuel ni ankra ise ahini nti uba no gumwa asime mu ono na nanom bambo hina ni nkunye dindi na nokufo hina mpufia na ndi first oba ne nkran so ono na ankra family won nkran ni na oda o manu family header eno nso ni nkunya di edi ni okanta ankra ono vice chairman e ba ne na general secretary so ayura Godfrey Abubri ono general secretary e ba no deputy general secretary in charge of administration yura Isaac eso na general secretary in charge of operations nso Richard Yawamankwa e ba ne national treasurer the first trustee ono nso brother Dr. Jacob Kogana Odai and a second trustee nso Nana Asare Japan. Company voice in my name, Namefas da Emma delegate to Namon Eba Pentecost Convention Center all the 16 regions Madino Cosono, but in voice here now, Papa Panel, Munsono, Ghana Fons, Ramadan Pabo Tech, Yenamuna, missing a minister. Okay, yan share da se papa pa ne bra wanya kyerɛkyerɛ nsɛm edi amaye nti sisi ara ne mo kan sɛ ye da ye na ntumu bia sɛ ni ho yate ye da se papa pa bibia ni ebesan aba wakachi yo me nso da masepa. All right, Samuel Amwa Deputy Communications Director at the Ghana Private Road Transport Union ɛna wɔn nso so ɛde nkyirikyiri mu di abasa saa akatua ntumu ana lorry fan tumu nu ana wɔn se emra so a ongani abre wom ho no mo kyese o da bi ente saa ne no na ne ye kyerɛ sɛ na yen yankasa ye mu ye so nanka yentimi ye san ekwa akɔfa oninu abɛbɔ kakyiri na osukom de yen a ye se ye besan no nsu ohie ene ye de na asie nti wabakyirikyiri mu di amayen ye da ase bebre na ye fi wono mo a yemfa ye ni nkyerɛ nsɛm foforo mu nsɛm foforo na yendi ni nyina mu nkomo emfa ema enra ena Kanima Mpani John Dramani Mahama wani nsɛmtwerɛfo hyiae. We will comment about it. Omo ya ade mame mo mabaso. Mame mo wo abaso omo ya ade papa wohwɛ program no said ye sha ase any questions no course so any answers e ba ye no a ye bɛbɔ mpanimfo abaso. Na afi yasrɛ Yewura Mahama. Said ye okeka nsɛm no afefefe yabo ye nsɛm no. Sɛ daache Ghana fo ye na dom na omo san de ne ba yesrɛ no also oba with experience onfa sa experience na me kyekere wo man no se da chinyame ye na dom muntie me kasa no na wa babie mu a hyebre we urade nsem obi antumi nkyere na ekoba se nyame ye na dom no wasan babie mu a de waka waje ho nsembɔ no onfa nya adwuma ne mo aye nyina ye ka manyosem de a mame mra ye nsoso ye mpotem achim odan hai achim odan NDC amanyukuo no womo de krata aba abontia no womo kyerɛ sɛ womo members ni bi wo hono mo ma suspend womo entina ne Agbasi Benjamin Agbasi no na wo communications officer edema won ono nso no ka womo a yatwe womo asensan no ho lawa mu nyina keka ho a adofo mu nyina ka ho bi ene list no wa kama omo be kyerɛ sɛ omo suspend won Endra
anwumre na menya ne nteɛ sɛ wɔn communications officer Benjamin Agbasi wɔn asan a reinstate no na je sɛ wɔn suspension wɔn de ne kɔɔ mu no wɔn ayi afiri ne so a wɔn asan de ne dibra hyɛ ne nsa na je sɛ obetumi ayɛ adwuma de ama NDC biom nea memete yɛ no ɛwɔ sɛ yɛtumi kɔ ahoma ne so na yɛkɔkɔgye enkyiremu ɛde fa ho yɛbɛkɔ na yɛne owura Benjamin Agbasi akɔtwetwe saa asɛm yi ho nkɔmmɔ sɛ no korɛ sɛdeɛ yɛte no anaa ɔpani wote me nka Maakye ya enia yini oboba umpu mbɔkɔ deɛ Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ na we deɛ ɛndra nwumrɛ na anoma bi bɛyi me asotire sɛ suspension a yɛde maa mu bi a na woka ho mpanimfo asan asesa wɔn adwen ɛwɔ ho deɛ di kan ɛyɛ no korɛ ne ɛtɔ so mmienu hwan nyabotre ne ɛtɔ so mmienu hwan ɛna sɛ yɛ no korɛ a yɛasan agye wɔ mo back ɛde aba party ni mu no medase anɔpɛ midi nti akɛseɛ bɛma Ahenkan FM chiefo nyinaa meditiw ne NDC fo a saa bere ɔmagye bere a ɔmo tie amasa nso atia me constituency chairman Mumuni Gareba ɛne me PC Honorable Jones Asante ɛne party fo nyinaa saa bere ɔmo tie wote ya ɛyɛ no korɛ ɔno sɛ party bia no ana ekuo bia no emra na yɛde yɛ adwuma nti obi hunu bibi ɛna ɔse ne bond so ɛsa ɛbɛsɛ yi ku no na ɔde kɔɔyɛ but party for the committee esi wa ɔmo hwehwɛ mu no na sɛ enyinaso enimu nti na ɛwɔ sɛ yɛn a yɛde saa asɛm ne to yɛ so no na ɛwɔ sɛ yɛman yɛ san kɔkɔ yɛ adwuma nti yɛ me ankasa me no kasa Benjamin Agbasi a me yɛ communications officer ɛna yɛnua Kingsley Adolfo a ɔyɛ communication team member ayana numbuako a ɔno nso yɛ communication team member ɛna Francis Lawe a ɔno nso yɛ communication team member nti wote ya tabri no yɛnipa ɛna yi nyinaa ase aba yɛba bɛboa na yɛagye Ghana esi hɔ yɛba bɛboa apere na ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ne vote a obinya no ɛwɔ sɛ etimi kɔsoro wɔ na kurom ha nti yaba a yɛba bɛboa na yɛ campaign no etimi akɔyi nti mi hyia wa metumi afrɛ wo communications officer de my NDC achim dan nyame adom mea na me san yɛ communications officer ɛma achim dan constituency NDC okay ɛne na wɔyɛ yɛde bɛsi ha yɛ ntwetwe ne bebree me ne wo hyia 101 a ne mabisa deɛ woyɛ yɛ kɔfa saa bae no deɛ ɔyɛ den wo bɛka sabri no me de na aseɛ kɛseɛ ɛbɛma me constituency chairman ɛne party mpanyinfo ɛwɔ constituency me titiriw ne coordinator voter caucus ɛyɛ me maame Rosalind Fuda ɛne mpanyinfo a ɛboayɛ ɛhɛ ɛsase ni ɔmo bɛka na ɔmo aka na asomdua aba ɔboba abato mu ne ewi yɛba abɛto aba nti ɛnya afei na yɛbɛka sɛ wei na yi wei anaasɛ wei na yi wei saa bere yi deɛ ebi a yɛni kyerɛ ne sɛ yɛbɛbɔ ntoa aboa na yɛbɛto aba awie no na ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama wɔnya vote ne dodoɔ na wɔ na kurom ha na yɛ papa John Dramani Mahama the vote na obi nya no ɛdɔɔso so yɛ obi adi wɔ kurom ha ne aboa ne adi Ghana esi hɔ meda sɛ ɛfi akyi ni abofo no saa na tie ne yɛ ma wutiri nkwa san mo akɔ aba meda paa enti yawo da yɛbɛhyia wa ha nso why nyame yɛ adom a mɛba bɛtena hɔ na yɛaboa abɔntoa ɛde aboa NDC abɔntoa ɛde aboa Ghana sisi ɛmem no yɛtumi agye Ghana esi hɔ yɛtumi akɔ yɛnim so ɔman meda ase papa me nso meda ase ya no akyia wo nyinaa ma me na nwanwa wo mu a yɛyɛ mo saa nyinaa nso yɛ me namfufuo wɔn sɛ wiase no saa na tie sɛ bɔne amba nhunu papa so mfa soɔ yɛ nyinaa yɛ wo namfufuo but nsɔhwɛ deɛ ɛba esi
have to be buy but and yet I see Mate. na ya communicate ama ye party ona eno ne ne hu hia nti ye da se papa ebre a wanya ba kire nsemu ama yen menso me da oboba okay enti abusia ye ne owura Benjamin Agbasi wono ye communications officer achim odan NDC ena ye ne kwatwetwe nkomo nti wa kirem tabono o mede to won so no mayi e de afiri won so ama nipa 9 no obi adwuma no wo ye de boa party no almost one sign fana de na on toaso enye Frimpon Enterprise yeda wasia no pay yeda wasia mu yeda wasia enyado yeda wasia kodonto yeda wasia abrawo Frimpon Enterprise senkomo ebe yeda I just want sika be so yimu eninti wabeboa yen yenso yenana se Frimpon say provisions na wabie ena o tonton nioma sugar no ne enkatie no saa nioma no ahu upe bia no ato afa ho drinks no nso saa eya na wato afa ho behwe na watumi ama obi na odi akodu dwuma na aboa wo kama watete so ene nti nso oba befa na wo kwakoton wode bibiki tuwe bi to so na wo nso wato na wo nsa kowa no umpe we die na wo pe Frimpon Enterprise say no achi no yeba no electricals ho aka de nso a owoni nyina bi ewo ne hono mo a obetumi ahwe na wode aboa wo eni nti ope electrical cables ope eye bulbs lamp holders say ope multi socket ropes pop light say ope lamp holder ne wall fan ceiling fan ne aka ho regulators brand bi a ope no ba on sabe kan bi say ye fridge TV guide eno nso ho niam nyina wo ba on sabe kan na Frimpon na nurse ne de otonton drinks o eno no wabebie ne nkrabata wo Canadian bank dankese nim ɛhɔ ne de eyensuo ɛna drinks ne nko anokodoko de no enti bia o som ahoho bi na wo pɛ saa niam ne nsuo num ne drinks nom na de asom ahoho a wadawroma wobetumi akɔhɔ no mo mo aboa wo 0244 897525 ɛna 0206 47 3953 o fresh number we ya wo beje wo so no atimi aboa wo enu achi nkwantanum new market no nso so wo ho a 24/7 wo mo bo adwuma ton niema Mandarina Hotel ase ho de se onim se cosmetics ne aka ni nyina no ɛhɔ ɛna wo free tetea ɛna enei Absa bank no woni no edie no hwa bebie supermarket wo ho a ɛno wo mpon 24/7 bia obekɔ hɔ no nia wopɛ onsa betumi aka yemfrɛ wo mo numbers no na afei ye no amuni nkomo ye firi wo no mo ide ni kyerɛ pepiasia mpadu enterprise nso boa ye papa ye ba no densie ene ho aka de a pepiasia mpadu enterprise wo mo da soro nkokra pepiasia mpadu sɛ eye gasem na wopɛ gasem no mo mu ahodo ye super cool super strong ena super plus iron rods nketo akɛse na dantemo ye ba ne nkyɛnse nso ɛno nso so wo mo ni nyina bi binding wires wire mesh head pan shovel machines nso edi twa blocks obi wo hɔ or the high opeso tobi nso a obɛhɛ no ato bi ama wo otwa blocks ni bi wɔ ne hɔ ne nti sɛ opɛsɛ oba bɛ tobi de kɔyɛ wadwuma entempa so holo ɛna solid e free 4 copim 6 inches ni nyina wo bi otɔ ne ɔma ni nyina wie no ɔmo kan ɔma ni na wɔ sɛ ye de kogya wa ɔmo de bekogya wa ɔmo nyewo kaprɛ ye ba cho dan boabo Akim State Junction sanso na Jubilee Hospital Kwantimpon so ye wɔ ɔmo nkyɛn hɔ a okɔ enkwantanum new market nso so ɛhɔ nso ye ho ɛna Suedru Apiani Junction Atiase nso behunu ye wɔ ahwene ase 0244 166937 0244 166937 ɛna 0208299115 ofre number we ye obɛgye wo so na ye board dan NDC mpanimfo abaso a mame nsan mo odan NPP mpanimfo nso abaso senti ameka saa ne sɛ wohwɛ sɛ de ɔmama kwan ama youth no enso so opportunities ɛwɔ party ni mu no a odan ha de na meka o ɔmo ayade pa
communications department and I said directorate hɔ nso Kofi Naftali and omde na to ano very young, energetic, brilliant, intelligent guy. Omde communication ahyɛ ne nsa wɔ hɔ, and you could see say nkakra adwuma mia minia yima eba bɛyɛ yɛ no ɔno nso aba bɛsi ne de atoa so a ɔtwe youth ne di wura mu ɛma ɔmo nso yɛ communication ne bi amanyɔsɛm no sɛ yɛ ne yɛ no mo nkyerɛ ɔmo kwan ne ne yɛ no ɔmo mfa so na daakye mo ankasa mo ho ankyere mo enti me mo MPP mpanimfo no so aba so me ankasa me boss chairman Kwadwo Ampa Ben chairman chairman anopa yi ma me mo aba so menim sɛ saa decision wei wona wo ma final approval no a abam nti ma me mo aba so ne mpanimfo ɛka wo ho secretary na me ne yɛ fine pa na menim ne esisi asie this is that shia ne ebisa de asie enti a ne etie na tie yi so o si shia yi bisa na afei honorable MP ono nso so ye mo na ba so se watimi anya gidie wo mabunu ni mu se ma yentwe mu nwura mu na o mo nso so ntumi inform ni de meboa mabunu no nso so ka bieye wo mo nso so di bieye nti ye cheche didieye amamuo no a na didieye no ye de bia ma mabunu no nso na ye kama pa nti ma me mo mpanimfo nyina aba so ma ya de monko so na mo encourage youth no na mo nkyere wo mo kwan papa enye se yese eye osono nti osono no de ne nan wo nipa yem kra yese ye osono ye mo ne ho ban no eno de en moa yese ye kinye eni ti kinye ne wo ye ni kra yese ye kinye eno esuma ben no anyways ma me mo akwan na won so wadwenkyire bi afa beto asofo ma yen ebi ni hon so de a menna company ase na men sorry 0201 944 485 and a 0554 820 910 o wadwenkyire a obetumi de aba abeto aso ama yen ebi nso ni hon mo aka company ba ko meda na se ne man sorry so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Enti kwamu da ho, mebra so a mesore so. O ma ho ye ha na wuram nso ebefa wo. Enkomo na se kire nyina no no. Star Electronics. Ese menka nkire wo se o pe ba bia akoto fridge. O pe ba bia akoto air conditioner. Say ye TV, washing machine, decoder, antennas ne dishes no ne ka ho yi upebi na de akodi ujuma ya na de wani a kire ho ai na obehwe na wa ma oni nyina bi ade ba ko e mo ye soronko ene se ma me nkwa ho ma ne so mra me ba cho odi ni bi akase free. Hello bra kwa mi ni o because free abnase bra kwa mi pa cho yenti o obo ba ya mi peti o na ko mo yesu ya me de ene na sa me no kasa o sam se mi yesu he o se ye koso kwa o se nyoma ye koso ya na mo se mi be break it ya e be se mo na mo ni nkwa mo koso mo kimi di mo aba enti na ko pon o nu se ni na ko pon o me saga na ma ye inshallah enti na ko pon o mo da ye da se eja kwa bina ye da se papa okay masa ba ya me kan nyina ne se nia ye di hu nkomo wa ha no unze nya fe ohun se bia ya fro wa dwabo bi ase ana meeting bi mu na meeting no ya fro ya bu bi nti ne ya fro se bra ne ye kwekere ya adwene wa yi ho ene ye de topic na to ho ne ya ka ho asem ene nti na nsan ye hunu se abena se emabunu no omunya adwuma a ebeboa ene nti ye ba bibie factory wo ho ene ya bu bie so owo nyansa wonim die mo so mo fam nim die famra ho ni nyina ye nto ato adwen kwa ba ne ye befa so a abena se mabunu no ye bebie ne ye se ye ka factory enya se dan kakraka bio bibi kitua bi e be ma mrantie no enya adwuma ni bia ye na o mani age so mo betena abena se ho abobra wa nkonkran anko ha dan amfa ne hu sika nyina nkotua dan ka so hu komo no ya fro no aba ye hwe so wo ke ye ne empanifo ye nya ni sei na ye fro ba na empani ne amoka no mate na so
echire ha gota bi apai if I told you maybe I can say free. Good morning, Baba. Yes, sir. 11 me ka se asani. Edi 12 be bada ben. 12 be dey o de ba 12 so ya kan na be 21. Esa won tumi nim kunim. Yentie we. Oboba me so anya me bebre afuro wo oboba won chen. Ebi kura me no ka se dey metumi awo ba. Nanso no sabe nyansa ne akokuduro ne nimdia ya me da ma ono. Se ebe se enipa me na dwe se me nyi dodo me be na okasa ne se osua ho a enipa ko be ko nanim na heaven so be ne dia ebi kan no be 4 days ni wan gasa o kan news be dia yana na safumafo e ko lendon se brocho ebi ko akoda bi ice cream ana sa farmer na opa bola ebe ya tun na Ghana inu saade no inu saade no na sa wo se wo a abranti bi se wo ye bibi na o kotakre na aye kewa ho den se nipa no wo betumi ni afini wa ya be bu free wo ne punu bi an support wo dun ko police station ko ba ko ra re twa wo dun ko an sia wo ya ne he enti na me kan ko sin se na anapeya program o ye bibi se Ghana be ye o no ujina se be ye na honda min supporto do mi Ghana de Ghana ye in the sense ade na ye dua no efiri no so ya na ekọ ade na ye ebiri mu di kan do ma no kan se nye ye nti eno so aba na egusu a ye twa no ye se wadua asempapa ne asembone we ye tekirema so nti de ye de ya no kan no eno na bam na sisi no obi a mi ba ku school a se kona fa bo bla on kan chen se kona fa ba sun wo man o ko no wa fa bo bla nti obi okura wa yin so na ma me kura won fa no o ne papa wa on hwe no na kan na buburu obi a won fire busu bi na obi akun mo atetin mu abedi de on ka se ne pa no kura abi bi fu yeso ban no ana no we interview bi o UK na o kasa no ana o kasa man se nso saade a nyame bebu nya tia na ibi fu nyame anyi ending yi o okay kai pa every before you soon abra body no kura mi ka ho bi mi bi ni pa na for the mention the best one and yes you see because we do say juma na won e tikakra Apani ye dase mi na FM 11 no be mu mi na wait me for Mate boss be dase pa okay enti ero no Star Electronics ye do masepa e ba to achi modan obehuru ye Ghana Commercial Bank ye no mu die no hwe san so e na akona na bro san kese no ye no die no hwe adjacent NIB Bank e hon so obehuru ye e na afi asen fusu Mama Doris ne drugstore I wo dompim kwan so hon so obehunu Star Electronics 0244 121987 0244 121987 and 0205 547623 omo niema omo toni nyina abo no da form enti or say the affordable prices companies yada roma na omo kan musika si ani a menso me ba betina asia ye de anopai ahenkan maache no e de ebremo na hu say bi ni ma send message said ya fa ma men kan fa ma won na afei wo ye shon menye na menkwai we say your friend usika o tie ye live e di free SDA na ye bo adwuma pa